wobetumi so atan antie amaso tombi antie sumasi so tombi nanso se dia manfo asie tuagu ne so na omo to ne nyoma no eduru ba bia enyoma ye ton ni musika no e mamanfo so kotan ne yepa e mamanfo so ekotan ne yepa papa wobi wo hoso so a eya adwuma semmu adwuma no timi se dibire bia ye dia ma obi na nyoma e konkai dibire bia dia ma obi no enkunibie ya aba utimi se adwuma da bi nipa soma so obetumi aye nanso se yesidi ma no anyoma ekokọ nanim no eduru ba bia na akwa tan ne sem keka aba na sanyina enkamfu ano se medika aka se ye nibre na de saade ni nyina aba na ansa na wotan no beba no na emu nipa ekoyie enye se wo ye na de oda form so mpanifo se wonsu ahwe ase enye obi a wonanem agu ase dada na amafo keka no nsem o da bi obi ankunimdie ewo na afa no obi ankunimdie ewo na afa no saafo no enem pempi no omanfo etan no enunti no ewiase ankasa ye ba yei se wona wo keka nsem se wona wo gu obi hu fi no eyo tan ko a o na eduru baabi susu a esanse enipa sumasi na wo ka obi hu asem no otan no eduru baabi so a edin kura etumi tu obi no etumi manipa fa ho de tan no enunti enne masemu ne mafutu semu amede bre adasane se awade mu anigi awowo no awade mu anigi awowo no awade mu ema awanya no pra adwuma mu ho no enyoma ekonkai edema wo no emsem keka bebo sister brother fa hye wutrim pa se srena se de enyoma ekokọ nanim no amanfo beka ho nsem wo betan na wotan no eniadro wotan no eniadro mamensi so dua enese wotan no eniadro enunti no wo manfo betan wa kosi se ubewuo agese wankasa utu hofo na hyehye ho yie enhyehye ne sei asɛmpa nipa si adi kama mo ate ase se wotan eniadro no enipa wo pa wo seye no wo pa wanim guase no eyotan na enipa ena de otan eba enunti da ya wada no asɛmpa nipa ye behwe se otan no ye de ehu aduro ebebro ya hwefo ene ye tiefo eye me modofo pa ose ya aboaje ofosuo omna samwa ofosuo otan ne aduro that's mamenchia me sofo penny de ne ye sofo kana sem sofo jima me chia ne bebre obi a crisis life mission ewo lobito honewo na menchia bafo na shuma kwa hene me chia nana me ba ho ache na fo so unse 21st clinic o bo adwuma wo oh yeah yeah dinti amekasa say yes yatika expert yatika hwie na no nipa bi a ye wa fidie sunti omo frɛ no mabusa omo kyese wo se asɛm ya na ye papa ka wo se wanti nipaduase a wonte yarasase wo se sa kasa ne ne de papa manya nipa ba ye a omo tie sa kasa no na ye kasa mu odu na se ahoden sa kasa ne kasa me akasa me ye adwuma wa akra no atimi me ampanso ene krepa ti satika ine de waba manipa bi ehwehwe bi nanso 7 prejudice de wadi kan to obo adwuma pa ofosu ene so de fofora ba o ene dwo otan ne adwo sa na ye bete no ampanso so komu nso a nipa bi otan obi a wo chepa ansa ne wawu o se yesi ni papa nche se wotie sa akasa ne penya matepa se ni papa nche so hwe ye ne ai papa katachew nipa asuno anani su atie gu fom no nansen no de nanka nipa bi apene sanka papa ne kura nsebe nke bi a ye hwe ne kura na se wontim madwuma nke enko ne fie nanka ye nkoje afutuo no wo de wo ma metra akura no nanso ni papa enche
ovoso otan ne aduro no se wo hwe ye kumasi fie mu a ana kumasi ayeti ye di ka kasa asem wo ebebre se o yeyi a ana se nsesan bi be wa brabom ne de wo kɔ baabi a ebema wo kra no ani age a na obi nso eden etwe wo san otan ye o mahodo bebre otan ye o mahodo bebre obi wo hu da kopɛ na otan wonye ne hwe ene de ana ya pa ono abetima kyekira asɛm de aso de obɛka nso ne de ne befa cause Ghana ha no ya ka asɛm bi se odi kan wo court na wo ne bem enso de aircon no odi kan police station na wo de bem e wo kwan bi so enti ye ka se wotan ne aduro ɛyɛ me de se wo se nka na duro no de ho ne nso enye ne no ho asɛm na ye ka enne ye se wotan ne aduro obi a wote kumasi fiem ana wote obro ne a wote so ana wakura ade bi wo ha otimi sa ade wei de nipa wo ne bo fipam no ana wo ne bo hye no ekwan ye wode wo fa so no uni kamafo kromo sabe ye si insuo yi eyiri wa ne mu nipa mu na apple otan ne aduro hwe kura mu se wo hwe mu a otan ne aduro no emu pa ne ye kan se chewe se ade ye hiafo de ya pa no asikafo ni binom eje ba mu ni kamafo ti ye kase otan ne aduro a emu de ekopa no otan ne aduro because ohiani wa bia ni wa sebe prejudice wo be de ne wa kofa lawyer nti ohiani aduro otan no eni aduro ohiani wa bia ni wa sebe se wo de ya furu passion aben ya dai wunya tiefo ezo obi wo sika odi tonto akura abo ade mu ana ne sidi yeto obi so na nyuma wabo de pa 7 prejudice oni aduro otan ne aduro eye no ma bi a akoakoma otan ne aduro no wanwe ya wo de beko one side but akoakoma eno na me kire mu sampa nipa bi wo wiase watan wo saa masabe nipa papa na fi wo ko no da so te ase eno na wanwe ya na wonti Nyankopon ase uso obi timi tan wo Nyankopon pa na koi wonyini fi wiase na me nyama hoto otan ne aduro okay ye besre ene topic ya wo de abai eya de wanwe na ka se wo ko no one side ya wati because ye busa so otan eni aduro a otan na duro ho ne nso na eye me de se wo se next week ye de na duro ne beba ne mu manai de ye kyerɛkyerɛ mu a ne ye kyerɛ mu se ye ka se otan ne aduro a obi a watu ni tasi wo so obi a sabe wonya ne hwe obetimi mu obi no apapa ne sum keke adede ne wa ye no wo ko oho no wonya kamafo obi a otan na duro wo nyefa otan ne aduro eti ofosio man fansia na menwan mmrambi odifo ofosio otan ne aduro true otan eni aduro asem wo boss na me wura ho because bone eba onipa tiri mu a oni bone ni nwe ya no honto no bone se ba odasani tiri mu a onwe wie wa na honto no ofosio se de yesi ka no se otani be start free baby esu ni ne ya obeda na die ana favor bi anyame de be start se o de ma wo no nyame anya aduma na wanka se wunua wanya be ma no be ya oba na obe so retia wo na obe kan wahye na ni nyina ne fapem eni bere no ahanta ne akasesem no ni nyina ne fapem ye bayi omum kuta bayi no ɛna ɔmo sɔde ɔmo taa nipa obi wɔn mo ne wo adwuma nkora ne wɔhwɛ wo kalia baabi a wodidi kɔ ana baabi a wo kɔ no na ɔpɛ sɛ wɔ limit wo ba down ne wɔ sate nwunu wase ɔtan ɔbɛyɛ akɔpem sɛ wobɛtɔ fam ana yɛbɛsie wo kora na wagye home owie ɛno no sɛ ɔmo duku no esi ɔmo so wa memfiita ne wɔbu nipa kɔ bɛyie otan ni aduro said you see kana bia na diversion na baba otan yankasa bra se obi ka se otan wa bra bo no wan pa bia mfa ana wan hwe hu ya wuwo mu na wo hwe no if we say ablante bia wo si so ne dan ba akopɛ ana onipa bi so de sesa na te dia sa dan ni mu no obagye dan na firi nsem yenko yemla eko wie chiri no ne yaka nipa na dai ato asamado
Otai. Se nipa ni tinani se usese obetawa. Ovosio. Asa udwa ne kwose Yesu Kristo ne nan mawura na se. No de na mawura ne kata so anye sa de a. Obeka woto atwene. Na ni nyina nkamfo no ye ni bre. Ekowie beyie. Enu mu ne masa wotai ne ba. Because boni na wasate se onwie ya. No honto no. Me. Eni monya moya ka wo se fata me na kodi obema ofosu ho. Na ahantan eni dwe bia banimu. Wana manu osugu numu obi amu no esu osugu numu supo hini no ahoya na ko wie ne bayie otan eni aduro na yese twede mpo Nyankopon se de ne no omo kan hwe e basa na wahwe na baka Nyankopon kra no no otaaw because nipa boni ni a onam nkramofo so adunsifo so bosom ni nsuo so akutia on sa nipa nda bia no dedida na bia wo a wote aso dem obi wona waka se onwuma nyanwiawiye hwe obetu tiawo obeto yale amawo na kristonia anka bo afode uti nyamedie udwale sese wo kwa aso dem no na nyame atena ho na nipa na adwumbone ne ahoye ne beye woni mu no na wo de konte ne nyame agya no na osode tiawo otani eduro na ni nyina kanfo se Onyankopon mo ayi ne nipa so enya atweyie e woni nipa brabo na obonefo na nsa nyede anka yen medas malam for so nkramofo so malam for so yo sorry abrotia medas of so bema ya da Nyankopon wase na ye ncha ye tiefo nyina ne ye nka ncho mo se dwumadi abribia ye ne wo mo na edi enti no wonom ehwe yen e wo SOMPA TV e wo YouTube no Brekwana wanu betimi akọ Facebook eye SOMPA 93.1 anase SOMPA TV Ghana na wonum etimi akọ akwhwe ye nsem ni nyina no etwagu etise TV wo honti no ye nche omu nyina na ye nka nche omu se yegu atwene yem ya ye atwe omu se omu be hye e wo Facebook ene YouTube ho na ofo so bema otan eni edru otan we edru ohene yire nka bre bi atwamu me kwatena radio station bi so wo Kumasi hase no mo ame yes me ko kan news ababa wa bia nka minimu no da o te se me kan news ada na wo se me ni hia na ya ko kan news no o ye late editor the script ama obi foforo oba ye no wantimi ankwaje na emu me wo se wo ba me a oni me dam so mi nim ne da ho no obehwe me script frame nsem otan hunu otan ni edru na eya na asem bi se ne ba kyerɛkyerɛ ye ma ye hu se ewiase no de ebetu bia no eya na ema wunya story to tell ma wunya asem bi ya dachi bu beka ebia no kansi ene ka asem a obi sama bia nka meka sa be yetia enti otai de eni aduro otai hunu bi wo ho a enipa bi timi to wo mani si wo so obi wo ho a onhia wo da onim wo da ebia ote wo nka anasa wote wo ne ana ohun wanim da kropa no no waye ne tamfo plekope na ne nyina mu ne ya na wonum so hu enepa bi a ebia wo wo mu a ebia se wo betena ho anase se wo beka wo mo ho na ebia wo ye wadwen se ebia wo beyi sa ne pa na di a ebe ha wonum mom wo kwa bi so enti na ya na ma wo mu yesa no of also be ma otan ni eduro otan we eduro a enka Joseph sa wo hwe Genesis 37 ne mo ho a ne papa Jacob ya ade ana ne ma hudo na se ne mamrante a sabre na ye frɛ Jacob se oye Israel na ne ba ya wono eye Joseph ane ka kire wo esra so abribia on na kwohwe ni nwan na nka wono mu antan no a nkwa nkoton no ama na nkwa nkohye nkwaso mu amom ameka nkyerɛ na gya se abo abi kura mpo achi Joseph awe otan eni aduro se nka we aduro a enka sabre na amrekọ na nim omugu so omutan no na wa abra so da yempo se bia ne nua no mu nyina no understand it all wom ne papa to batakali ma no no ho tan ne ade no se nka otan we aduro a enka emrekọ na nim nim gidi ye se enka sa aduro no ebesa sa otan na ma na firi ho enso otan ne aduro na se de wasi aka so ya wade ebepe na aduro asem empe nipa nko aso e na otan ado aduro wobete na wanya suahunu enso wase no wahu kwan a wobefa so a wobetimi ne watamfo atena e wa abra obedi nkonim e wo wonom so ofo so be ma me de me kasa e ba wieye bible ne ka se obi edowo anasese wodo obi a wodo ne na yam wanyina saa so na se obi tan wo a
de wa ye mo ma okra me na asa wo kra kolampa wo ye no ma ni nkotwa mo nanimu be hu se do besi ayesi no wan kasa wo ye mbe hyew. It is so big time wa eya na poto ka se mo bi ye ta kan se bi say they hate with passion obi timi time cha say ofri ni mu nyina timi time obi a wo dwene ho a wo nte ase. It is so big time won so a o time won ne wa ye mo nyina why say kunu ni ba o kolaba ese on pe wanim kolampa ahwe na ni nyina mu no eya na bible na sam o ka se de besie bi emfa da ema nyankopon no eya na ye de besie bia no eya na ye se wo bi tan wo a eya na ye papa bible kolampa se ye mo mpa ye ma ya tanfo no ya me ya adoma ya wada no ye de beko nti de america che obi ane se nananom kra ka se wo tanfo wo sua wasa na wachia ne pa enya wadwin se obi tan no abeka asem papa bi anase wabedwene ne ye papa bi anase adwen pa bi de afa ho wo ye dan ya obechia wo ne ementi no tan de ofoso ye ka se ye ka eni aduro nyame ya adomu a eda ya woada asem pe nipa dwumadie so no nso ke omu nhia ye wotan ne aduro no ofoso be ma ne na pamfo ye de otan no aduro ho nsem ebebre ma me fancy ase no. Okay, 0551931931 0551 931 0548 931 Otan eni aduro nembom ya wada ye de anu aduro bebre mu na yenko na ye ne yafrefo so enko twetwe enkomo. Hello so be manon yey me fie ni me fie ni usuame jo me tia bejafo nyame mama kwa aba na me gusua kai atiefo ni ahwefo se kunafo ni nyanka na yi no eja ball ni nti na ye breaki kakra nti temata sompa chede obia sompa chede no kakra ketua bia nso ball ni nti na ma ye breaki ye nti bi obia so de bia banso ne so na de beba na mdodo on se fine me fia de akoba ne se sompa chede breaki yo amanfofo a efosoro hade ba no enya asem ketwa amanfo bi so mo de ba minim se ball ni nti nkofo agen aye se debi ayo enuti se mafia okra no se onfa wo de ma na momo a ma mefa number we ema ohene yire so de number na ya nanso na mdo do nse nkwan nti bi kakra kwa ba be fuaso we ye ne sama ya ke ni beje ye ni be so ayo na otan ni aduro na me kakra kese obo ha woni uda enso tumi ka wani ma kese bonsan crazy na wa na wa ya surprise ya ta bonsan crazy ana ta sa me kwa nka na sa na san krofo no ni ntumi hu de ntira nti sofo ya na wa cheche bi mu me da ase jo. Hello Penny pa baby free within when you get the papa rich ni mampo atremade okay police you are rich pa rich meet you yeah police you 10 year grandpa nebo munya goru bi amon pass mi bi ai do baba ya wada yo madam asen yes you da say hello Oba pa wudin baby free good evening majeso Tata da wasifane almost from what over the tip to the media media o tell you drum media but who go ya papa me lend down every do me abla program na mo ya ba da mo papa post me ba ya ku kira mo pa so okay hello Fanny Powding, baby, I'll free. I have evangelist because every KJT inside. KJT? It's an American. I want to make a free, my few of grass, I want to make a house. Ajo. The Tennessee, we are Sanangasano. Who on what the way behind anything? Oh, there, for wake up. I can be to Ghana and Nizu, and say, Ghana and Kobe, Ghanaians are returning back to Africa. Morocco couldn't even any. Not then a Morocco could have a Brazil film. So, Ghana and it be a margin. And so, yes, the Unami Association, who only pan the ultimate Seno, Ghana American.
Die onyame ahyehye no oye nipa ontumi se no hello. Mema nimanyamfo agogodrofo batazo denka o. Asumdie kan so Keadu Chema 1. Gas o papa. Be baje kache watie for say e dibro nyana na ewura mu no. Enti omo pe obi atopa no metiba keka amambra so police station na chi. Why? You na DJ Millicent obeba da ben. Oh, yire dia bese and ma joga ba yire so onin da ya juba di sade jumre bi anche okay already onin da be ya juba pa okay yire nya mi sha pa omono me sha pa onin wo so nyina na ye before entu ye da ya beta o ye before na so otawo we da na ni eduru ye nyakopo aka se obeduru no ye da ya obeduru ho Yesu Kristo yeta no na so na le boshe no na ye pese ba mu ntia etu otabi ho ha ya na ye boshe Yesu so ntan ya ho before mo so ntan mo ye da kro para mo ko asa dia wi asa nyina yo mo dia yi o so ntan mo ho wai papa na jawusu kantakta chi won sha ho kantakra ka chief executive producer wo ho jawusu bamba ne nkra be di ho ana oh kwa ho ate na ajewa akode ne ho ye ajewa akode se ono de nsia no ohene yire awes aguna sum se na ne ntoma na ready wo nsia de ne ntoma na meto aka DJ Millicent Chema 1 no hello Penny Majo so papa baby how free within Tabuma basoni adwumapa modi bua santeman ne Ghana man nyina ya metia say itia ne na popo market adumanu market okay what time de ni adrampa otumi basa ase ne nipa bi etunu ho chi wo so beta wa ababra wonya ne je fidua metim se sia nipa bi aka ho obom otan hunu imato tankruam adaya sabi obi asini fie na omame baby kakra bi se fa otito adaya ontumi mfiri o otan hunu otumi a fa so be na obenya ifie no si udie na bobra sabi nipa no wo hudie nipa no papa ya wo ya ma nipa na ya na usiye ana nipa na esi ni fie no so aso me sembe do no odi nipa na tetan kru otuna na wanya de to watan de eni aduro bai medase medase hello good evening majeso panipa baby how free within hello Obaya magazine me enko otan ni aduro otan ni aduro otan wa dia keni mo fa de na so ko kan akọ fún ni mo abe o ye se ni mo tan la gazia ni mo pi to wa de plan no kan ya ben so otan ni aduro so otan wa na kan ba mo ka de face ba ya o tan wa san it's so fair good and they come master na me come do it's shower na yero eberusu omono mafimo pa na me come o betre yeso yafe modoto papa hello Panipa TV set no ana radio no mane kwa from the obeka bia yebete me dum no kra jo mama jo before ya jeso femi kwa before kwa jo baby au free nikazo repeat ati jo otan yedru no kra hofu ametu kwan no be handan
firi wana se on fa dan na mentinem area so funu ho ye ni nto wadi na dan obi so ma sa se mentena ta so so na o se won fere ye nja ta se no nto tan ye do na makana na ko o so sa ko tana so ne gere o trans on den dinas property in the pitch so ya so the penny. Hello. Bonjour. Yay. Mamoni aduma. Ya Joe so penny pa aduma da say. Mi kan Duncan kuma so official taxi driver jiga na ba. Duncan yanko ye ni motan ni adru. That's it. Now time the better than you do. If you said Trono Clark, I think we are sleeping now the wife. Santa Phone in the phone and the first one. Everybody I am a man. And let's all get into the show is sleeping. If you say, now your mama will be. Yeah. If you said, nobody, yeah, you have been out. You can't go. You want to ask that town. It must be what hotel will be selling up now. But yeah, our town, who know what they tell me. But I'm fighting to the church of my kids. Let me show. Okay, hello. Yay. Okay, I'm the mother before Johnson. Okay. Yeah, me sent to my by near fellow or in macro. Then dear me the papa. Nayan Toma. Nayan Toma. Or tiny macro. Or tiny macro. Will be Taiwa. The back procon said thing. When you me see fear, what in a muscle and meet. If you run any tenants will be one. Me see into you can I am so. Who are them few penny? You are Tawa. As a papa, and me. And me really penny the trim. A time in the macro. Okay, hello. Hello. Hello, Guzubema. Yes, sir. Yeah, Buba Council in the United States from Nanapia. Chianapia, mame. Why? Matu Guzubema, Namuya. Adum any inshira. Chess on Pebu Japuna, Choma, Manina Naire. Doctor Bezes Posta, so the bill will be a Sri Lanka. 10 years ago, them and grow. 10 years ago. From when you're already a moment, you are near part of your problem. Yamea Doma Yawada, Yadiano Drew. Yawada, you made your drone. Come on. I mean, some of them was. Yametia say hello. I'm not my girl. Ya just so. Or 10 year drum. A big town so yep. She said, let my miss that papa. I wore a way, Yamin at the man. Yamma, my avenue, that. No, so we are a member in noon. 80 Ubusasa Tina, Nimenya Maya. Mammy at time and name and mammy and son of one would say, I'm sending in Obia Niwa, a wild one, or the edge. Or tell him a ya. Or tell him a ya, Obapa, ya, na what by office na ya dinko wate. Mate. Ya be hwe wanim pa. Mate na sa twede betimi afo. Wo ba kra no a pempi no mo muntimi fo no nya abotra daje no mo dinko wo fom wo. Mate. Me di mai kura ba. Me hwe ni hu mo number no. Ani wo ba na de aba preko. E de ba preko dodo. Yo. Okay, huna ya papa drama na. Oh. Pompa yes na diache. Wo de bra oba ye say yanya no aduro. Yanya no aduro a eye tatahwe da ya wada. Ye che. Otan ni aduro no. Ye de anu aduro ba ya wada nya asem keto akora. E wa asem peni paso. Mate. Ya asem o duru ba bia ya na ama ahometesem ni awerehosem kura ya ba. Hello.
When you? When you. Joe. Or 10 years doing the more you my palm, friends, solid day. Hey. No friends, solid day. Why? I want any even planning to be a binding in it. Dear Newoho. Eh, and no pass on the plan when you be crana. See, you are solid. Now, maybe the American and say what time to make you out of general at the December next year, now 1 year. Oh. We've been working on a more law for where to be on the twice thinking it will go to. So, you see, yes, and come again, and told me nothing I used to. And it's to see what time to. You made me mean Sabbath, man, and my energy and channel. Okay, you know, I see him. The Nipa would do in my power, and so we pass on a penny. Or 10 years, the more good. I come into the moon. I saw the pass, can charge us on the and was started in the Tintinum. I do not know that to my husband. More to my pa. You never more than one woman who announced them. The mountain in Sweden and SOMPA, the Modia Samba. What 10 year dress with the Asamoah? Omna Sama. You say, what is it? You might have fought 20 years where you might Nazan crack. Sansom was a dozen. Or 10 year Bruno. When you'll be sure, when somebody can count, you'll be in no town. Who do ye pet? I be before your pet, I don't know. Yempe. Nasia, yeah, tenant in your high fee. If ye me fear rat, meaning I could dink come okay. Eh, if you're at Penasa Moon, if you're for in a tiny, but wait, Sabe, and young Quasasm. A big time, Jimmy. Of course, we young Casasm, a big time, say, oh, big time, what time will be. Ushama and Fast will be any so. Tan or Tauke, yet to it will be one myself, I can't go be a woo. The motive in young Nuncle be a woo. Ah, I won't young for so be a fish. Na Japadi a chow count, the baby a chow count, and so now drink nuns on free assay. Also, I will be on it. A bit tired time, a bit tired as I time. Omno Yako, hello. Hello. Panipa, baby, I'll free within. Good evening, because Africa, a firm address. I do a young call or 10 year drew. Or Tandy near Grandpa. Yet you are not drew back. A near drew, because we are so sorry on Quano town. The back at Tennis and Macaco to be a fit of a papa in the Crana Diatoso. I know you can't turn to my. Can't turn to master on Quano. Oh, and ya for be better, Mahana Yawada, the Achraman for. A patch of much. Bye. Bye. Hello. Hello. Hello, put to my day. My just open Nipa. I already picked a new as a full light. And then come a project. I'll tell you, it's a near drew that you canoe. And it's only in the party ahead. What do you find from there on J. And yes, and think comedian coming to Makumadia community or time and let group and Bible, any other trick. There's no more from which you are doing or a blow, a junior would tell young Bible. And then it's when you watch or here a piano power. What? Peter. I will come make us and do no a drudica and Chimwa in Tika or the Tohuana Kayawada or the Abba. Hello. Yeah. Hello, Pozo. Panipa Udi baby out free. Good evening. You catch a primo who shall see me as a Peter. You outside the new grandpa. The two quite cool be so. Name a sorry penny or Namesenia metasa, Sena, that she be a mediaca croniso. As I say, I'm a toy, and mammy bay, I suffer the penny bay, the town forecast. Yeah. Sadly, I many of one of my past as you was a crony so. Omoya ya dimeni sa ma before sorry. So tied there in the drew. But the yen say ubi power ye. Umu town for ye when it daho. Mautu to anama umu baby out to anamosi. And to miss a margin. Okay, you better say your last caller. If we are not yet offering in our SCN, I told you, Median. So, hello. Hello, Yay.
Majoso. Kama. Hey, I just said, na eja se be yase wa jan ho adanwo ma se na de na ofre wo mo asamo na asa afre sofo wo ya mo pentoko mo na mo fantoko ibaye o we ni ti ase okay aha ana yade ofre no enyina ebesie wotan eni aduru wotan eni aduro kra wo bi wo an wotan wayemwa ezu a wonum nyinada na wotan ho eyasem na yasem kase pa enuti na asem penipa dwumadie so yese efutu sem bia yede bebre no eyasem a asipen na yehwe ne atwa so ne atu ase yese de be ya omanfo ho ebe ha no SOMPA TV no na yabo ewura so no yebema yahwefo nyina akwaba sabra sempenipa dwumadie na waso egusu a utie yen na wohwe yen efri SOMPA TV no so wei ene asempenipa no asisi samapo menteme ho ase na wode bedan asempenipa yebedi akire na yede ama ho na ne nyina kanfo ne dwumadie mo no eye asundue nko a asundue na asempenipa yehwehwe na enwoma akoso enye sa asem todie ana obi anim guase enti na asempenipa no empanifo ehyehye ema yede ebramu nemom se wobeka wasem na wono so aka no de ni apa asem ne pomasibere enuti na asempenipa yahyehyɛ sa dwumadie na yede ebra SOMPA TV ene SOMPA 93.1 sabre womra samoa atenase sa na odifo pokwa enso atenase ohene yire mame yeboa akua asua mabronya wono so atenase na dwumadie chief executive producer ma dwumadie eye bema wusu kantan krankan ono na ahyehye dwumadie kama pa wode ebremo na kofu bofo pa bema so ketu am yipebre na se ya aboaji fosuo nintin fosuo me na meti adwam na mede asempenipa ekọ boshe asase so swodro driver ye nam touchline kwa na yeko ekọ ba jesi ewo ha saa na bema wusu kantan krankan yedika bonni dada abrampa enso ewo ha na friye enso ewo ha na panipa ba kwa wodadrom yebehwe na yayi no akyere ewo TV no so nyame ya adomo a na yayi no akyere na manyoma akonkai ye papa sadwumadie we nyina social media handles ahodo ni nyina obehwe yen na wotie yen afri ho ewo Facebook SOMPA 93.1 sa na SOMPA TV Ghana obetumi ahwe yen afri Facebook ho uko YouTube bogafo na fam wo so a eye SOMPA TV YouTube no eye SOMPA TV kone ko hwe yen subscribe share na afoforo enso enhwebi na wontie yen efri se ye de nipa ene free 93.1 SOMPA TV no so ede ebrew na asemo ye de brew no eche paw asemo ye de brew no eche paw pa fra wunua na wunua enso fra ne nua na wofra na asore ba na munyina montwe emre mo kasa fidie no na mohwe mo kasa fonyini ne so na ye de nipa ebrew na watumi asua ade afrim kachika adona kafacha answer for American powers agrone form ene kokote di babi be pam cheche ne ena nwumrei kokote ade babi ebe pam cheche ne eno ti ba kasa fidie no na enwoma enkonkai emfa ema oye papa Abe Herbal Clinic mami abe ko Dr. Professor Abe sa mami wey sa doctor wey ena mi di ne ho adanse na nwumrei sa doctor wey na me ka ne ho asem the sickle cells doctor mami wey aduro no nim no haban no nim sa mami wey papa sa na Dr. Abe wono so enim haban yie papa yeni aduaba no ne amfa na haban ene ne nutan ne ne brand nyina nsa yade ne ekosa yade dia na ye Abe Herbal Clinic ehonko a ena mami ede habadro esa yade na kropotwe dia mpo basa yadom egene na ase na mami Abe so agiase na ase no umpewe na apede na sedia manfo ebufa so wa Abe ho no esanse mami we wo mfidie na obi beka se ne bibidro kra de hwe uduru mami Abe ho a
oh ewiase ko different level na maami we ansa no de aduro beka no abe herbal clinic ansa no de aduro beka no na wode wafa efidiem nyina da no ho se yade no nie me de aduro we ka no ebekọ umpe we na apede sickle cells no yade bia maami abe wajimu abaso bodi ye papa amanfo bona baso se na sa sickle cells we eno na se oma mienu na se baako anya sickle cells na ye maami kan hu so obaye baako eni da so ni ho wanhwe ye onya mfi aduenu miensa team on ne kro no dabi maami abese won so sa yade we so obema nim guase akan yade yi na nim guase akoka sickle cells de eye doctor professor B wode haban ni tiny no bran e no de beka sickle cells no yade yase atu akoda na atumi didie na ne so tie no akoda ya ye kese ho in heart no sa yade we me boni din kura na me wura ho esan se duru ba bi anya sikafo ma ho in heart no womu a womu nsam ni bie no womu na hoyi hati eye womu enam san yade ye nkoma amia be ho se yawo a ye nkoma amia be ho bema wo nkwamwa na no ye mre ja no yiye no ano yiye no fault ne firi oba no enkwamwa no ano ye mre bembe enkwamwa na no ye mre susu ja se ono yire eyi ya no na wo kokokontokwa no ye kwamwa amia be ho wontwe moja ni bi one children so ni bi yem fan fidiem yem ma wadro nom yan kwamwa no se tenkom ano aye den e ka de no busumi we ne kro no apa ho aye ntafo mamia betumi yewu mamia betumi ye enam sa yade bia yemfie ni kire mo mamia be ho yade be na meka agya doctor professor mamia be se meka nche na nwumre se yade bia firi utiri su kosu na ase bia bra no benya no adire ama se de be ya wo ho ebetumi atɔ ama me ne wan se free yade mamia be su watwam yenkota no so apatrapa ne ekɔ mamia be ho uduru ta no so apatrapa junction wa asonda mienu bi na wo ho no taxi driver for no send paso wo mo betumi do aduru mamia be ho sesi a wo pagya wani ni doctor be si nyemi ni trase niama bibi nom trase se oya junso kroba etwa empanifo no bitime junso ehye wo mo ma no enye wo mo efiri wo mo koda abre mo anya dupa abe ho eye last stop yenko ne enko no abre aduro ewo doctor professor abe ho 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 0506 460208 yakwa professor abe ho ne yakwa jedro no ne yasa ye ho yade sompa achede na sompa foundation one of the sompa achede baaye sompa foundation one of the sompa achede baaye na sompa achede no fa bibira wate ketwa bia nsua na yemfamoa emakunafo yemfamoa woni bie enkoda nyanka wono maame no papa wuagya omo yayaya abrabo omo ni ayo omo tonto bronya we obitimi didi sa na ohwe aduane gu wose hwe kanipa woni nam kageti okom di womu na ne afa koma womu sa no na sompa achade sompa foundation wode sompa achade abane adwene saafo ho na sa wonso unhwe aduane ngudi a yenwene saafo ho ate maame papa yakata ma kunafo adagya so se de beye ntoma ne de ama womu ntino maame ntoma ne doso yiyi bi miemfa ma kunafo wate wodropu no ayema utum enye yie ma kunafo adagya so yenkata so se de beye omo betumi adidi asre agu omo furu so bronya brenti no emu yebeje side yebeje makeso yebeje aduane biada yebeje na aduane a yempani aduane eseye na miensa na aduane na se saade yempe emfa maha ode ba anya se yanyio na emu mebaba ba be se de yajeje dada no eye sika famu a yehwe na yemfre momo number we so ye sika famu a momo number we na fasika no send so na ebaba betom kukron etomu ano eprobi emu atoto wo wabra bomu no ebiebie edi amount 0598 559802 0598 559802 na edin ebeba Tarawan Media Limited ana Blessed Foster Fatoso miaso
kukro memra na yemfa ni djuma said ye be ya bronyan wonna wonni bie no onna ekom ade wo mo no wonna ye pentuma ma wo makata omadagia so no emakurafo no omatumi anya bi na enwoma akonkai ye papa na enwoma asipi na esita ama wo mu ewo bronya be wo mu abrabom hey ebra na so de wo ba no anya atrase de wo ba no wanya atrase na ene ye won nipa ademamu ene enya asam keto akra twebe wa fidie no na nyoma enkonkan e wa sempe nipa dwumadie no so ababa wa sewa mema wakwa aba yeja oba pa ne mpom ti sen pa che nyame ado ufri he ene baaye me pa cho me fri abraka so pa meti asenma so nkwanta e wona me fri baaye na ebi a odin no me bo ba akuja ba akwa odin ni nyina eyesen me pa che frem Faustina sewa agency na Fausti wa asempen na dia bedai asempen nipa se ekire so eburu wadwene so yenhwe na yenka bi ma me pa che asema me dia bedam ne se pa che ye be me ya wotu ya wano me kotna me sister ho bo ma ya bloma ena be me hu me yetio be me hu me na me ne tnae tempena twen mu na didi mu ana me ka se me de me mpempena twen di wa yesiro se one mbetna de onko ye me ho ade ampa ode wo se yoyo me ni ko hu me papa ene me maame mo ema me papa bisa be me yi se ablante wo yera na ablante yi se woni yere ye ya wanoi o se woni yere me maame nso bisa ablante yi se ablante wo yere be me se si su biem se oni yere no se na woni yere dia na me ba no so oni kunu te kwan da ho abitimi ade aware no ye hyase ye nto niema ampa be me ware me de ne kotena ne fie ti fitina mu ho nom no ena me kofa ayefunu na o maame baaye o maame nso wo ware me no enye o maame ne baa bi e o maame nwia na o maame kwa akwantum to o maame nwia ne baaye ti me kofa ayefunu na maame ne baa fie ho nom no da me ne te kama me ni asem ti within be 1 month time maame ne start say ne baya o me ware ni krom ho fo se wo yere enti oba no so anya ne hwe enti na me so na be ma ya wa no oti he epam ne yere no enti na ono na ba ne de aware ne de wo mpene ma ne maso ne e maso china ti maami wodi mani ye pa ti na metamu aso na me ye se me kwa me maami ho akwo kakra sa tam so ana me nyan wo ye na me wo ho no be ma eti me kla me se wo no oba na ekọ empaibo ti na matete ni hu se be ma eni oba bi ti na me se na be ma de me de ne kofi wo so oni yere na ye dai na esi a me ate se oba one na wo ba ko no ne ti mi bisa na o se nya no kre ye kakra do nya bodu ka kire me se ono ge na ekọ empaibo na me se yo ti emu ha enti emu ha na edidi mu a na asem ni kopie wonana anim ma mabusuafo bae na efre be men be ma na se wo be wale ababa wa na kame ho ya ababa wa sike na obe wale na kame ho na me ma me mo se wo be ware usu ne yire na ye dai na obe ware ababa wa sike na wo baako aka me ba no ho enti na me ba no de wontimi nwale abla ai be ma wale ma mienu ma china nko bi mkoyi me ba no emfiri wiase te ye kasa ma ona na ka se be ma de be oba opebi obetimi awale enti yenja no no nware ti be ma ne nko han dan ma me na me ntu nkwatenam na o ma me ntokwa ne ababa wasike na enti be ma na nko han dan so na me ta mo ya so na eja me sisa me niema na mko se na me ko wo aba ni nyina na me nyini na me fa mani ho hwe enti ti me ka se me ko wo aba no ma wo awi akọ asori na me se me beda me ba me beto aba wasike na
eni mi kunu ya wanrei eso e wo dem na me mente mafira ababa wasika enen na me se na wo se ya obeje ne basika na anadwo we de obeje ne basika enti ho no mi kunu ampeme anadwo no oja me ma me koy na anadwo no koda he denya mi sister na wo kulom ho no ma ka anadwo no ba bi am koda kwa nka be ma na me hwe me ne me baketoa no 4 months akola no mpo se obehwe ye se ye beda na ye na timi ko ka mi sister ho no na me ko bo mama ne sese na asi o timi ko me maamo so ko bo na mane sese na asi ko bo ma busuafo nyina mane ti asem ni si Friday enwumre ti ade che Saturday am ti se be men e de ka aponya accident na me okulom ho be ma na amfere me anka hwe ankere me na me fa me bag na me ba me kurom ablaka so ti me ba ye no na me bo mama ne sese na asi na be ma no kura de ka aponya accident but me ti ho be ma ne ntimi mfre me phone so nka nche me se bia sei na asi enti sei na asi a me ko ya me koko hu ye ti wan frɛ me na me yɛ wan frɛ me dia sɛ ne hu nya sɛ me ko ti na me ti hɔ a ti kwasi ala dwoada na me se be me no ayɛ me ho ade baba waske na yɛ mpra no ne na etwe nti de se a be ma ne firi ma nka yiku na me yɛ ti ɛsɛ me kɔ na me kɔ hwɛ be me no kura me kɔ dwoada me kɔ na baba waske na da so wo fie hɔ wo si me be chiti a me gija no ho no na one okuna da so a o mu sie ene me wuro va me gija no ho no ene wo si niema no kure na ye ntokwa pa pipe ma asem ne kopie bo ma police station ama bo ma police station fo ka kire be ma ise oni right se wo de oba ekọ dan a wone ne yere edam enti mo oba no nsi edam ho biem na me kofi am ko bo ma busuafo amane sei e na asa akwa akosi timi baabi e wa blaka so agya efi o me kwa no ma ye de me ngaw ntimi ni tumi wo fi o nti agya mpene de ngaw ne sei o maami ene me de ntokwa nti efi o de mi ntimi nko ho na che sa accident rukuru awa miemia no kura da mi pa cha da bi mi ntimi nko fi ho mi ntimi nko fi ho kula enti mu wa no na mi timi baabi ena ye ka ne sei meti me baabi na me bo me mama ne sei na asi ena o mo ka se me ntwa so na mama be ma no ho nton be ma no ho to na o mbe frɛ na manaba ma busuafo frɛ be ma e frɛ be ma ya ama se wo betie te ho a ho to wo wie na aba wo sa aba ka da mi agya mi kunu no me je wo frɛ so na me de me no te me so me nyim ye na me ba me kurom no me be da afɛm saa kopem se me de wo ya na me da fam student mattress na me da so me ka che me kunu se wonyi fo melem na me na so wa anyi ti me da student mattress ne so sa de kwa asori ewie kwa asori wie ye still na enu aso na me da efem saa na me da na me se me ti me da me fa saa nya se fam ne be ma ne ma ho wo ba wo ne me be da na me se fam ama da idie ma se me fa nyina aye me ya enti ene me start bi kakra na ma to susu di ato fom ampa mi to fom 8.5 e di to dem ho be ma e be da fom ni so ne me sa dai na ni enhwe e na me ne de te wosa tie wo mo a e na ye flasem no wo ma me a obetena ase agi aware no e ba ye na enyina e flasem no e na ye ka kire wo be ma ise oba na ne te woni ni gya ya na ase wo ware no e na wo ka kire abedwafo ne so mo ma amre kakra o ma amre kakra ne sesi ya de ga ne nya ohwe nti wuntimi ne nya nti o ma amre kakra eno am ka ase no mate e na sa de akọ han da ma oba no ma me mpo na request e akọ han da ma oba no ne no oba no ontu nkwatenem ne fie ho de wontimi no ma me ntine fie ho e na wontimi ntu ma me nso emfiri fie ho be me ya han da didi mo a e na am ko han da wasa maso nkwanta na me no tim no ti dem ho ge yi ba ho a mene me body on fire nya hwe this abai ba wai sika na yetu ne to afiri aboloma kurom hokọ ansa na me kunatimi abai ho saa enti me ka se me ba aboloma na me fro se be ma ya wo wai na ase wo ye program obo aman na me se ne me hiam na ase wo ma na me se ne fa machine ja onkola ne nkabla be me ya ama na me ga sa de a
obo ka che me say edem o me de na wo ho a me wula ho na me say na be mo ati sky ya me ho ade me beduru kula na me nu ti mu a na me ka se me wura wo dem a wo se me de na da dem ho nom wo de o wura ye fie ho nom wo de o ti me ba me dem na me de mi nti me ma o fie me wura wo dem ne de ase a kire sei enti ene ma de ye wo ho bia ma me nkwafa na me hu se me ba abloma mi sister na nam no so a wo hu me nti e na me ba ho enya wo nti na me ba e na ase eni o kwa matoprunim to ne tokredo ko na ubu ani ade atom ampa me tokredo ko me ko e kwa me so kredo na na twen ti me wura ho no ma ase okunu eye be ma yawe o ma me ekunu e na di nkan wura dem ho me wura dem no oba ne ma o e sika na ni ma ti me betenke se ti se oba ne ma o dem ho nti na me kunu mpese me ba be wura dem ho no ti ma ase be me ya be holu me bo atale ne me ba e hye mechi ba akula wanya 6 months o hye mechi ma si to aso me di enti na me ba wura dem me nya right se me yese me be wura dem ya sei na be ma no kwa be ka kire o sei woni wagya dada na me sa me ni right se me wura de be ma dem ba obando right se wo ba me krom abla ka so eti me wura me dem abla me ma me de won kan we de nkire oba no won eni eye ntokwa pa anya ize ma me bom ntutu se oba sika na ya otiwe me be fa ne ho atale akoye na duro di su firifi oba bo me sister eni me ma me mama ne obo ntutu se wa ye den se me be fa ge ne ho bibi sika na ho atade akoye na duro sa tam so me wura dem na ge na ba ne niema wo dem ho na wo kwa akofa wo nyoma na afi ho me pa chan because of say asa me kokro mo na me ka se me ko me kunu dem a wotimi busa me say edem mo me de ne da ho na me ye se me niema na aka ne de me ko fafiri wa na me hunu se me kwa abloma kurom ho no ma be me ya woti we mi nwura ne dem okay sa na ko ye ebo mi ntuso mbabo me ma me mama ne e no mo ka se mi ntwa so na ne ya bebe fie ha ama me busa no so wonti mi nwale me bie ma na wa ka kire me na wa pata me na wa ko wale ne yere wo be me wa ama wansi efie ho me ma me fro wa ama na ma me se wo de tena baby ada ono abobadwu obeba no no waba na me ma me kan se enti mo hwa na wo bae na me se pie kwa wo de wo timi wura me fie abla me de me ntimi wura ofie de ene pie kwa wanko wo da ho ma de echen e wa blaka so sa atan me fra se ma so aba blaka so opam no wanko me pa cho dabi na o je no me pa chan se me kunu no okay ena me no ne ewo dem ho da ma de echen no otu ne ka ko na adwuma enti emu wa na me sa kwa asene ma so nkwanta be me emfi me ne me ba o mama kon homa o my 20 cedis ya a day me to pampers ampafo papa o so da ho ma de echen ba chan enwoma ko so papa ti ade echen me kwa asene ma so nkwanta tina ge yi ba de a wo ma me ho ti emu wa ne no o ma ho enti saa o ma me 20 cedis ya me to pampers me to salak enu abi na me mba de be di saa kopem saa de be che hofro na me say awale be na be mai wale me ana se ka wa ya o de share me awale be na be mai wale penso bi no ne ko computer so adwadi mra ba ye beto aso Odofo me ma wakwa ba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho na wo nya wayaresa na won mo eti apa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu dwuma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya won mo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatrufue 0243 345 392 ye honhum and obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic be boa abeba matia kanso
Obakos. Wouldn't miss our bra panyin in a yasime, and no, I had to me uncle. Yeah, bono, or by China. Confanco, assemble mo, bibi power. Me de sebi nuabe ma no ne makasa. Onse na nsen ya no waka ne sisi ya ne ya ne sisi ya ne ya. Enye ne sisi. Bibi pa e na ekoso. Omware foforo nse na ntesa. And madam for one can tell me. Listen na dia we dia ya some ketu e. And na tiefo. Obi entie dia me kan yi. Ba ma duru bibia e sa oyo ho duru. Dia ma ni gie ba no yira wade mu. Muaya ne ye simple kra. Aduru bi was semence ba shop. Asokore mampon. Your friend semence vital herbal mixture. Ni nsu ho ne topa yeso ho. Na sa aduru mema nyina fra na gan. Mema duru fra na gan no eni hammo. Wo dia ne sa wo be no. Wo pa mema duru fra na gan bi ato. E bi was asokore mampon. Semence ba shop. Ene mia eto bibidro ni abrofu duro do no a. Sa wo pendo do atu a. Kodani farmer. Kolinak. Misty. Epidank. Presa number C 0240616061. Mema duru fra na gan. Mema woni mfie du nwotwe entumi numbi. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yesama, and a weekends Beyonce yes months. Guys know what's up. Hey you trodo, and to say yeshiamu say ya, na oyirka yirbites ninimia Aron orange spread drink. Ama say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year ana apun to piano. Oyirka yirbites ninimia Aron orange spread drink. Masi no quick. Minia GB now so foul taste. Babom oyirka yirbites. See na ye difference. Aron orange spread drink. Nomini yansem wonton manipa woni mfie du nwotwe. Ensese open for no. FDA age adwadi nkraso yi atum. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahembobo ano Ejaba family house ohu haunti ena mama gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka eda wo so yale krankro eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa na court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja Ewe yama wakwaba eba SOMPA TV ene 93.1 SOMPA FM no so na abrantie jawano ene Faustina Sewa abroma ena omohwehwe omaware na ensemu abamu no enya asem ketwa ababa wa Sewa etwa na asem so a ena yekọ adwadie ebaye Sewa wadaroma obeto aso aman Acho na misi ya wari be na be me wari me. Won se kawa wo de share me nsa no. Kawa no me de ato dem ho ama ne mpena na be fa kawa ne nti. Na ni nku me ho. Ti ene me de nsa no so kwa akoma no. Na ene wo de kawa na ka ho e de aba. Na wo hunu se ne yira wati sika ya me ho ade e ye me. Ti na ni be ku me ne me ba ho. Ampa so me de nsa no koe. Me de nsa no ko station be o ye adwuma. Fa hen fa pa. Aguna station. Na me de koye na me de to ne kan na me se wonsene je wade na me da me ni na me ba me baby be ma na me obi sahwe me ma me obi anso anko obi sahwe ni obi anso ni me ma me wonim ti me bedru fie na ma me se na de na yeso akoye o station ho na me se me nkoye hwe e na me wofa otwika ni bi no bo me ma me amane obi sa me se me nkoye hwe na me dem de te won me te wo se ma so nkwanta ho na me te ete wa redeem be to bronya nim asem ni sine bia be di bronya ya na asem ni sentimi wo ho ena ya wanoi ene me ba no ena na ba asema so nkwanta ho ese wo ba be hwe me ba no e de ni bronya skablen eye ne nana ena mi kunu be hu ba bia mete to be hu ba bia mete pe ti efiri wo kwa we din be 2 months na be me start se wo frɛ me ene me medi ya waresem said the way bia wo sere me fa nche no na me ne nsane nhwe akora na akora ne nsane koma no akire no me pa cham de nsane koma na akire no
akura ni sa na me so me be ma me paninti na me ware no ti me hwe se wo kasa asa na se ha me na me ye se mate ene ya me mo fi o de me ntimi ma ho ma be han dan me anam tis ka han ye fo me anam tis ka toye enti ene yen kan asem dia me bo me ma me amane se na be ma na be ka me bo me ma me amane se na be ma na be ka se wo sere me minya bibia na me ne ntane nhwa akoda no ena ma me se wate se be ma na be ka sa dia be ma na enya me se be ma na hu se enyo ne ja me na ka se onye ne nsa no fa ka wa ne kan na afedi wo hu se ne yero ne wo dia asa be pa cho ne wa de ntina e wase ma so nkwanta na eno o prince no o san de nsa ne bre o back ana me pa cho ka kire me se wa bukobo na na amane enti wona na so be fle me emu wa na me na neti o ti asem o ba asem ma so nkwanta ada na yiri ne mpresi ka na ebetu ne to no sa ada na ya wa no ye oti hoi ono so na fie ho me dem no ba beda kopem se obeti se ne yiri sika na eba na wo sa akọ me dance fo nyina wo ho no ena me ka kire me maame se ya wa no aba o se wa ba me kunu no na me dem ne wote me ne wote a me ma nti hwe me hunu hwe wo ka kire me maame se o me ka nche me se o pese wo se sa wo niam afiri aboloma ene me betena asema so nkwanta na obesika ene ya oti hoi wo ka kire ni se waboa wo ka kire ni se wo ajai na ye beka se sum no enti me ma wo se sa wo niam metena ho ana ne ye kan ya waresam siesie wi a oba yi bekọ wo beka se won ware biem na asam ne kula di nka ba sompa ha se no oba ne kula sesa ne niam akula akose on wale biem a wo se wo oba ne se wo de ne ka 50 million enti on fa o sika ma na wonko na abebo mama ne na mka kire wo se dan na ma han ne de me ka se me mo asesa wo niam aba betina ma bra me hu se wo ni sika na na jai dia memti ase so be ba ha na be kra me se wo kwa adwuma na metia ne se wo sika na be ya me ya because of say dan me anam team sika ye den han dan no enti me mpene ma wo metina dan nim ena wo sisa ma mpene amo ametena dan mu dia ene wo be wale ti mu wa na meti se wo che invitation card na me fro bi se be ma wo ye ne se ka omra me entena dan nim me pa acha wo no ane ka se ka wo so beje no me pa acha ai ena wo ye se wo mane ma me ka se me mema na ne ma betena oba na okunu abobla dia de se me hunu se wo ne oba sika na empena twe na omo twe no omo jai okay ansa na ma pene ama na betena edem hobi okay timiti ya ne se wo che invitation ka me frɛ wo be me bo ma ne se ya mate se wo che invitation ka na se me na wo ti wonsume enti di enti na wo che invitation ka se wo kwa akwa be me ka che me se mimi bu ni jimi fo ana ina o ka te no na me se sa me de kwa koto na nanim timi de koto na nanim ebo na manye se no na se me de me kura me ti kuro me amente se me na iba be wale o papa no obeje awale no me hu no sa de to nanim ono so wonte na me se ne mo ba ne be wale timi ne me se mo kan kire no me de me nka se won ware na emom onsume dia na ware no e ma so ne e ma so kina obu me kwase abebile because be ma na oba wo a be ma na pe ba bia akura no ene o maame beda wonye bi da onto fom da sa ne me ba na so on han dan da ento omna na ne nkasa na nana ka se menya abotere ti me ko na no ho na ye say da be no mbe ware 25 December ya date ya wate no me pa chan ti se o so o peso o ye den na ma o me si won summe o so mpa me bie mu a won summe onsumo say 1000 is say onsume 100 million na won konkwa ware 10,000 me pa chan o ka 1000 ya na 10 million 10,000 100 million me pa chan ya kan tetene bi say wa no kofuma because obi ye mu ahye no ti wa asem nyina no me pa chan yes ade aware na e maso na china okay amamra ne amane kwanso
se abrantie se obenya kwan akwa a said ye na yire ese no se onsum no 10,000 Ghana cedi 100 million ansana wanya kwan akọ ware kekede se oyosi wansansia ena behu de owi aberewa kuruma abrantie ya wano owo ha na ababa wasebwa no wei ene de toso mienu a waba ha wei ene de toso mienu kwabra minka meka mon kafra ne komo bi koso ha ama entesu kra ya empom te say hoye said you yire say was here no wanu yi ni say pacho say asemu a wabonkro efiri class 1 abezu class 6 nyina abra hu no ware no emu kontonkran ne mu zensem nyina wadawro ma we dia yiwani se mo ka se wote wanu yi ni say emre ya obaya o kase ya wasimi hu na mkoya na ade mekoya no ho ade hu mu na me ne yiri chi dada eti mina mene to for empranatwe implanatwe mo no ana mi yili buza mi ze wa hu se mene ababa wa yi ewo ho ma fancy na me za ampa sa ne wu e ko buza ababa wa yi ese wa buza mi se dikuru ni me one meto na mene ne twempana na ababa yi ese ai no kule ti one ababa yi kasakasa kakala ya baba yi dia ono ni me kan se me yile na begu na ni mu ase dia ono so ntwene ho na ne kina ti me de ono mbetena ti sa ti flu ona me ne ye na se di wono baka bia no yili kan bibia nya de se me fulu no adintia na me kire mu se mimi hu we na me ne me yile ntidam ti me ne we from plan atwen no ekoduru ba bi na se me yili kura no me hu na nim kura na ko fie kura no kasa mu na me fie no ma no ho e ma ye se me ko ha dan se me yili ne na be ko ya yidi a me ko ha dan ma no emzi obi am timi vie de zide me ko ha dan a se de obeka bia no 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 de enko na me folu ade asema wo kan de ono beka na folu wa ye waduro be ne tena de Eza Ensembebrebe ya Ensembebrebe no na ye patie no. Efi se wo ka se me ba o. Se wo ka se de ono be ka bia na wudi akire en wa forget wo yire na na ne tene de a. Se mitini yi a na che se wo ye obibi ana. Ana me ai se me ne tena ya no. Asofo a me nim bi so de really wonder to yi. Oba wa me ya ne ho ade no de mitini asofo bu beblebe zo. Metimi abubo asofo fuo ni beblebe din ba su tenda. Sika mama maseno film for ono ne hono nyasem keto odo ko se de na aye wo yare me nyale me ni ne ye no waso ono no me mi en kwa sole aja ana aja guto aja usu ni o de asofo no kwa de mu aha tante mi aha enti me ne te afa na we no eduru ba bi no na o ma me ne echini pa yi wona te wono mi twa toronto no so to duru ba na mi fi we na me ne we ne akọ ha dan a bra na me ni mi yili toa mane na wo baako ya wo tumi ni afi na mahu o afi na mi nkofie tie didi muana bili kasa muwa mi vi no ana mko ha da na ase mi to fom ne da fom ampa wa kan no ikoto fom no wona ti wono umpa muza no koto fom a mi ne da so eye bibia wo muana o ya se mi to tv ina mi tv na mi to no wonya abotre na mahada ya nye TV na minto no de pleasure see me say TV na me ne leti na ohwen min ko tu TV no enti saade a ono wantwe ada se na afi one me de entokwa edura nwumle ba se bia enamu asemo waze me bi ko to TV ndi no won ko to TV na wan ko tu TV na boda mu ona
Sham no jam no anakura na me no nada. Na che say one to TV no ama na nya bia hwa wo no na. Ba jo. Na ya mpa so se no ne wo na. No ne me na. Nti on sabe 1 week. Nti na ya ade chen anopa no. Ana wasade si mi so. To ni si mi so mi ko fie na. Odi si so sesei. Ase chinchina mi ko tu TV ne mra. Bo yire dem ho no bra. Bo yire dem ho. Enti na mi li so ko akọ adwuma wo krom. Ti mi ko fie ampa na mi yiri ni wo. Na mi ko tu TV da no. Yaw. Uko tu yire TV no. Uko tu yi. Ana de ko bo se wa da yi. Uko bo na mi ni dem. Na che na wotwe de wo ma wo nko kwa so. Na che se one two TV no de wo ma nko kwa so. Na se otu ko bo ho. Enti mi tu TV no ekobo ho no. Ti mi ko adwuma oba na TV ni dai. Emmo ho. O flame me phone so say TV no ha na betu na me say emia. Na se die ntina majan ho. Na woni akura na me na wo no ne odo no me ma ho. Na woni akura ni TV ni didi nani. Omo ba no no mo hwe. Ne ma tu TV ni. Ana me ye say oba ni ti mi tu TV no. Ina mi tu ye. Flame na se abufo. Yaw. Ana me ka te. Yaw to bo ase wate. I said this kan asem wo ha ne ti said damn it wo. To bo ase. Ho no na mpese mi ti ni ye. Me yili fili kromba ya. Ina obuza am say oba ya ni TV na ebo dam wo no eni ho. Na ho na betu ya na say me ana wo se die nti na ma betu. Ana m say oba na makofa no nzi mi to TV man ba me yes wo nya aboto si chinchina de ebo mi dam ho na mi ntumla. Nti manu ma mbetu nti obuza me ka jan say ampa me na mbetu ye. Le wa ha no wo se sa dia mi bunu kwase ya. Nti za na wa kan de ono so wate. Mpacho ne de wo mu no. Sata no aye se wa ho ade. Na me nya ne ho ade. Na brebe na aye ne ho ade no. Emla ma me ye ne ho ade no. Ti se de me kan yai. Mi ko tu TV ni ba no wie no no wa sa de me ko. Ho ade no. Ho ade no. Ho so na wo ma won kokwa. No ma me ne na ese se me visa me pene de a. Ti se ma ye no ho ade awi ansa no ne ma ye de ada. Enti mo na no ni ayi onwia e wale abloma ho ene woni onwia ni kunu no flame se oba ne se me ne be ya dia me ne betena dia se me ya no ade nyam ti wo kisa dia amate ene enu mu nyina afa adwen ena me koye oba hu ade ti be koye no hu ade ba e didi mu a yesa ahwo kira kakra de e wo me so ama me ba e no kakra mi nya ne kakra me da me di bia ba ma yili ekofa ponche ewo flabofo e ma ne beton opton a onye sesi mame enti wo mu ara se me ho e kire me enti mi ma na ye program bi wo abloma ho me ba na wasi ni pagu ni so enti wa nya aduane ana me ye se wa nya aduane dia ponche na mkoto ba ya odi bi aye kalomo no mi kotodo kuna be yibi adi awinam ni bi is a commode me yiri si wanti aze na mu a wo ton no na mi be yibi adi dokuno no tam nti commode me na ina fa na mi nkoto aduane medi yiri bufu o ma na mu hu twaw na mu si ja so onya azem keto o hwegu me ho enkwara ya hie ni na amo na kura be pie so ti man bufu yi ti wo ho wuro ya na se na ehye wo ho wuro yi me ho de wuro yi na me ho anwuro bia sa ba mi atale na chem ni ayi na de ho no be bom pumpunya kakra na anwuro eno na be pie so nti wo mu nam de kwato mi na ai mi wo fa abusu apanyi na obaji awale no nim kwato na nim se nana oba ya kwaji na awale kwanse no de me fa so na ba bia ba ma no awon kire kakra ba ase na min kwa adwuma nti bia no na bia obaton eno ma no bia ode be aduane abia manya bi onye nti onya aduane a wo anye nti mi koto dokono ambe yinam ni bia die ba no bufu ya wahwe enam esi jaso ni nyina agu me wonam na ne yese min kama kuma ntumi nya abotro obefle oba no e ma ne fle esi asem ma asem no kura kotwa o ma me ne opapa nim e wo ablaka so
no me say wale sam de inya bibia maninka wayɛ me de say nya ya me ntwa so na me fine ana me kan na me twa so nti didi mo ana me ya sɛ de ahokyere ni si come so no me ntimi ntena hɔ ɛma ade na wɔtɔn no because if bi ya adwane ma ni a wonfa nya ba kombedi me ntimi tu kwa akɔ enkra me nuam so akɔ e driver ni wɔ Accra ti me fla na no se ne bla bla yɛsɛ ho kyerɛ wode abla na yɛnya adwuma sɛ ɔba kura na meti kura na metimi amu wade na so yɛ driver ni bi metimi adi meti no nim hɔ ko ofin sɛ wobɛhunu kurom hɔ a ɛbɛpɛ kaa ne biara na kyerɛ sɛ wadwuma sɛyɛ no sɛ wai wobɔ ne dwetire wantumi amoa nti saa na ɛteɛ deɛ wobɛtu bata akɔ nkran jo nti ya wɔde wo nsa berɛ wɔ no ma mentwe wo si tempɔn so kakra sɛ waso wɔde wo nsa berɛ wɔ station wogye yɛ no wode kɔsi he anaa wode ma wabusuafoɔ sɛ sei na sɛ waayɛ admede kɔ ba me pese ha no manusi e aha enti me de kɔ Accra no emu ho na o ma tata na me ya aduma wo ahinkuru station na me nya kura enkɔ agona no start na me driver ni enti mo ha na o mo mba wale ni bia sɛ mahu wo yire wo tamu sei na woni ha na wɔ fa he ahinkuru mo flavor bi lawyers ye ton de yi omo boso omo ton ye bia ba ne duru ba bo dance ni ayi ho ti mahu ile wo lawyers na tam se ni mahu no ni via am se o matukwa asa ahon kire kakra de aba me sunti matukwa akwa akra no wase behwe ni pa su masi ya fra no kwamna bodwe na so madam fo no me wale no ono no wisu ka ni bi mi na me wisu taxi no ono su wisu pijo ni bi enti wona na me hu no no ofai me busuafo ni ayi nyina anti no ya from wi no oba ho na abuja na ense madam fo no enti me ko ani ayi nyina se ne boy na ye de e ba o me de se me de ubuja am se madam fo no enti ya no mo frame buja am je wani pasu ma je madam fo no abo na jo be don kokobotu ohunu rias osane ni wo imas hotel obawarefo enti mu hono me friend obaya no otrontro me friend buchan za de sense na mate no kra na aja nya no kule ase me kan no wafi ode bla bla so enti wo mu ana otadem boy ni kan no mama enti wo ma na obai flame se wakwa asole ewo kumasi ajanguto ade asano awde wakwa asore ye modi why ade asantu onyaka enti madamfo kwamna no timini memfla no no mefa no se tumi no wone kwamna na ye baako akwamna ni duwa twa ni dukwa enti na mefla kwamna na meso no maye din di mefla kwamna ze meyelese waba asole okumasi enti onyaka enti no ka obetumi akɔfa na wabeduru bo ma okwa abloma mefla kwamna na ze kwa enti na me wo ho enti saade ya me kɔfa no amti you okay fa o kɔfa na akɔde amate enti mu ha na me fla oba ze obi a wo fla me ze wunya ka si de na me fla nipa na asumasi ase me fla no wono nso wahu no o fa wako ase me fla na se o foko me na me twa so enti didi mu ha na me sa na tie de a mate enti me bae no me fla kra bae no me di be 2 days or 3 days na me bae na me buza wo ba se why se mate se wo bae me no me yele no a me no wote madam funi wode wapi na no kra na ase nya no kule wo se no kule ni wodi mi pie no no pese woni me de eda ofefe ma no to so mi mu ba na de woni ma na wo yiri na ka kire wo sa me kan yankopon ata soro e ka asole a me se wo ye dai otu so ni mu afefe so ni mu sesei ono ne to so otu so ni mu otu so no nofo afefe na no ba na se de o ka so woni ne da o ka odi akinye be frɛ the Bible be di e ho nsi se mi na me charge ne to no so wa na me se sa anti wo ho no me bufu yi na me de kwoto wo ma me anim o papa ba ko o mfre nkolege no flash am no bi za se wa se ni si na ukuna da abeka ina no mo kan e na me o me se awale sem nti wo so woni na de a
entwinko mu ana omu siesie asem na edai yetena na asaje wo yere back ana mje na yere back ne yetewo ti omu na me maami ni ha no na Nigeria ti obae no no obae no bonze me yili ni me no na edai etewo wo yi aduane mani bi onu so yi aduane mo ne te wo kama ide me sole a me ko aduma taze do ba minyamesi ana me ko ba sa na ju nti bi wo hanu mu a wo ne sa atam na kunku efle bibi kunkun baaji a aba ubetimi asole betina ebe sheda mu sa no pana bia wa ya ade ze bia asole obe plapla no asem na me kan si asem zu on sole me ma me ne be sole aplapla fie wo nyina na wo de su sheda mu ya bia no ma wo no adwane a wanu anyina zizuo eno wase ya sa ne je se me ba ya asem amanfo ka no eye no kole nti efuru ho no me yili ni me ma me ba na de ntokwa me ma me beka na me gina me yili ya chi ewo mu okura ma me me ne ya aka ase me yili ya makọ wale ni no ase won panasem ti da bia afi ko ye ntokwa nti me kwa adwuma me ba na se me yili wa mkrame ase bi obekọ me ba na wase stani no ma nyina afri me da no high ka maka be fa eno ma ne edekọ fine me se me nim neto me follow ade chia me follow back na me ba ba na ase o mami di wani ndinu wase sa no makọ o se sa na nyoma ko se wontumi ngware bi mu ana asesai wase me mami di na ndinu bi fie ho de wontumi ntra obi am se sa okay wa kan mate di wase sa no makọ de a chizi be nde na ase de o betena o mami ho awo am je okay o betena mami wa awo am ni problem bia tu wie no nyam beto akora ni din nyam ka jira o ze yesi ha wa betina mi sumete ha ade nti na me enkoto se fio ne fio mi fio pa de so betu na azu wo de wontu na azu na ne kina enti mi sole a bia me ba mi be pa duma ko a ma beda ho na me ko ma beda na me ko na ade tu manim se mi nto fom e mawo na me si fom na mi nto fom mawo no mi dana wu tu ya fom dam mi nu na da fom ni zo mi di fom ni ma wo de ebla wo de a na kira se ufie ho na wa betan me fo aso enti mi ni ma me akasa into de entwa bibia so na se de me ma me ayo bia no ye nko ma pana che na ko pana che ni nyina enti na wo si mi fie wo de da enti na me mi tam fom ni bla wo de a na kira se me na me pese wo ba betan me fie ho enti wo mu na afla me ma me amako aduna obeje awale no mbetena aze umbeka na asi mi fio de wontimi ede entina obi enti me ko ha da ma na me si oba me no tie me wo fia me tim de si de me ko ha da ma na me si waka amate enti omo kan se oye me sa ade ni wie no sa tem ni nyina so no da ya bi wo mu na me ya se an ma be fa wona oye me sa ade ya na se me yile na na me ni wo ho na obae no wanya me bone nti mekwa akopa na chew na de maye ni bia no ni maye de atena SOMPA 93.1 ana me maame eno maame flam se die nti na me ma wale wa me no to na masa be ne ile atena ana me se kwan sei me ne wote aduane kura ba ya mu adi bi ne me ho kire me no umfie me e maame etu kwa akra mo kan asem no o famachi ene madam fu pie me ka kan so no move fe na no mo kan mitie enti kwanse na ade se na waya me ya enti na ma me kopa me na chew ase de man bi om nya re ami entina ono kra na me nya ono na yese ma betu tv ne dia ono ntimi ntina me fie ho kasagu microphone mai wate ono si me ma betu tv ono akra na ba ono gigi na ni dia o ntimi ntina me fie ho eno woko enti na ze me ni enya abufuo na ode ye de ifili woko enti we ne ya me sa na me sa de a jamani bia wonya mane de enka eti satam akwa awade ni nyina na wo yiri we no wo he bekwa no otimi fie ho no so ti wo fie kwa ba jwan ikanya ngobon atasro se miri betimi agia chinyi se da man me tuo na oba ntimi fie ho de a opa me mfa babru ninsi se charge na me de to no zo a ya wode wasem wi no abra wode nsan bre wo no ho na me gina firi se
maami say ansa no be ma akwan akɔware no woje 10,000 Ghana cedi tetisika 100 million ipacho ɛhɔ no meyi wa no o kan bibi sɛ me maame ɛne na busuafoɔ bɛka sɛ ansa no mama ma wale ɔbaa yi te sɛ me ha adama no ɛna me ka kyerɛ ne sɛ mini problem nti mu hɔ no ɛna me ka kyerɛ o me yiri sɛ o maame aka kyerɛ me sɛ watwa blog egu hɔ ɛna me sɛ ada o maame aka kyerɛ me sɛ watwa blog egu hɔ deɛ a sɛ sika na me de bɛkɔ akɔ ha dan no ɔma me fa bi nsɔ so na me hyehyɛ dan no wɔ ablaka so wɔ de ɛma no yɛ mesi ne mia mɛyɛ me yiri ka kyerɛ me sɛ kuro no so paa de so ɔbɛtena hɔ atena hɔ ne deɛ wɔntena hɔ ne kyina ɛma masi o maame me de to nanim sɛ asɛm sɛ na maka kyerɛ me yelen sɛ sɛ sika na de kɔ ha dan no ɔma me mfa bi nsɔ so ne blog na watwa gu a me mfa nhyehyɛ dan na nka wɔntena mu hɔ ana me ka kyerɛ me no me ka kyerɛ masi na masi ne sisa de ɔbɔbɔ ne bana mane nti ɔbɔ na manam kɔgye mu ɛsɛ ante asɛm aka kyerɛ ɔba na wɔse mo mama hyehyɛ dan na na ana wɔse ne ba ne se twinkyina kurom hɔ de wɔntena hɔ nti ɔba akɔ ha dan enti mu hɔ no ana meyɛ adwuma ne yɛbɔ yɛyɛ yie bi wɔ bo ɔman ana madamfo baako ɔmo frɛ no kofi na mo so anya yie ɔmo fie ɔno ɔmo frɛ me sɛ ɔmo pɛ sɛ me ba bɛyɛ program no mu a wɔmo na meyɛ program na megya afidie no mu a makora baako ana me ba hɔ nti me ba hɔ no na me fa me yiri hɔ nka gyina sɛ meyɛ adwuma wɔ bo ɔman nti no sɛ na madamfo na yɛ dɛ aka kyerɛ me sɛ program di me mra me nka ho asɛ na ase me kɔ na me si da bi me nkɔi me kɔ a mɛfa hɔ a me hɔ na me ile afrɛ me okɔ na me si wo me nkɔi enti me ne wo mo ka program no ho asɛm nyina wie na me fa afie na ɔbaa yi ni fie ɔmaame ne wɔ na me sɛ ante na akozuɛ ɔso wo hu ba bi o afa ɛna me de ne sika egya wo maame ɛna me kɔ program na ase nti me wɔ ha na me ɔbaa ofrɛ me sɛ waba fie na me wɔyɛ na me sɛ me yɛ adwuma wɔ bo ɔman nti me mla fie na me sɛ dabi magya hɔ ama akora no nti me sɛ agya hɔ aba fie amoa nti die nti na adeɛ nti na wo si kyinkyina me mla fie na wo bɛfa adeɛ wo fie na me sɛ efie na wo bɛfa adeɛ no wayiyi wo nɔɔma nyinaa firi daa mu hɔ enti minim wade korɔ wɔ hɔ a wobɛa bɛfa woti kyinkyina mɛwa kɔbu pono n'ani nam sɛ obi bia na hɔ a wɔkɔfa no ɛdeɛ nti na wobɛbu pono n'ani na mefrɛ me maa meka kyerɛ sɛ minim adwene a wowɔ nya a wo sɛ wobɛbu pono n'ani maba hɔ ama wowɔ ne mɛɛdɛ akasa woanka nkyerɛ sɛ wobɛba wo nti memfa safoa ma wo ne safoa so hyɛ mbotom nti me maa me ma wo mu pono n'ani na obi bia na hɔ ana wo de force ko bu pono n'ani mi hɔ no de minim de si hɔ efiri hɔ na de kyen na wo bae okɔe na de kyen na ve be de car na mi yusu na ma boy bi na sɛ mesin adwuma bi wɔ sɛ fie hɔ na mo di program na ma me na sɛ de wo yɛ dan no enya ne ntano time no so aso na madam fo ne sɛ me mesin ni de me meboa na adwuma ne nkɔntem nam se martina mde car no mo bi na wo ne drop ani ba ko a wo station wa yɛ la sɛ obi si dropping chinchina nyame a enya de sɛ ka ai bo na mde car na ma mama na kɔ nti hɔ na madam fo ne yɛ sɛ sa na waka de ayɛnkɔ de bia wo nte bia wo bɛte ne so wɔne ne kan wɔnte ne so nti yɛnkɔ wɔte ne so a ne sɛ wontimi nkɔ ana agye sɛ wɔde car na ama ne de no kɔ ye duru hɔ a wo ne gaba ko mu fɛn kwa gudo wani wɔse woni ne pie ya wɔse tumje wonsa o de me ne me ntale kakra o gu politim awa aguna station na to bo me wonwale mi biu ipa cho kawane de ɛhɔ ne de wa anworo kawano aguna station hɔ no de ensano de ebla mi ene kawano de wanfa ma aguna station hɔ wanfa wanyi kawane de anka wo ensane matale ɛna obeyi maami na ring ne wɛ na ring ne wɔ no wɔn na de akye ne masa ba baabi a yɛ adwuma no mesin work no madam fu no wo bi abusuafo ofie obi wo ba ya na obeto asɛm de sɛ
me de won san ablo mi ntimi no ntina bi o ka wani eno yi eno so ma eno yi ka wa no politin bi wo a eno bag bi wo na me no ma no throw ne na sifu ogum wo ba fire no da o yi ka wa ntum madam for number azesi ya odi achinya betumi afre no no yi ka wa ntum no okọ e firi ho eno okọ ha dan wo asomaso nkwanta wote ho itimba bi me nkọ ho ana akra na me de ipacho oto na asem juice yo ndim bese de ha me bi amameka ana ode okọ ha ne dan no asomaso nkwanta na Christmas isi ya beso ana akra ne nana afle mi se wa fle obai eso opese okọ hwe ne nana no ana me ka kire asem me kan akra ne nana etie bi ya se no de oba no de ensan no ebre won de na wo de osusu se aware gyaye aba na me nko hobi na wo nko hobi pa twan ana akra ne nana ya se okọ hwe akra na me ka kire akra nana se oba ne de me nsan ne me ka wa ma mtinu menini ni problem bia ndi won de onko no wa se mimi na mimi ba na me de akra nto no nti wonu nko ntimi mfili machi enko hwe akra no sa ntimi mi enko da de di moto ada ko na Christmas to me boa won de won ti ye ko na obunu na minim ho obehia e asomaso nkwanta station ho madam for no friend ye fro ye di moto nduru anu woni na odi ye ko fie ana wa se met bladam ya ngladam e wa asomaso ho no asomaso ho no ya ngladam jo ana ya tena ase na wa se mi nana ni ntine de ya bae enti ho no madam for no cry ze benda da he min nana nche na mzi da na sa ware na gu ye da ho enti man na madam for no sa furu moto ne ye de ya bae ti efuru moto ne ya bae ne na mu ho na mi ile afrem ze me ba ne sole a o sole a ma ti bobo mi din da na wo ba na few enti yen hwe ne yen kan enkwada so e ba sa no wan hwe ano mo ya yare o na akra ne yare da de o frem ze akra ne ye no afrem ze o yare da ho jo enti o frem no na ma de car na ba station aguna station me na me full car na me bae na mo ze akra ne sole a se de akra nsi ye no ti yen hwe ne yen kan ze no so sa no waka wona de nsan bae enti waka ma tinti sa de a mo hwe aha no hie o yen hwe se wa jawo oba na be jawo ya hwe haye oba na ba be jawo na ede no se yen hwe na mo kan asem na na wo se hwe ne yen kan mimi ye se onu ye se yen trans ne hwe abofra na me se wo de mi nsan blame abofra de se de wo ba yare de a wasu die so ko hwe no enye sa e na wo ko ho e na me ko ho e na nkomo be na ba akiri e no wo se de akura no si sole anadwo obo mi din ye da no yen hwe ne yen trans ne ye de yen wale na me ka janze ze wo de mi nsan blame no e kwan be so na be si de be wale enti za de open ye di a on ko mi nana na okwaja wale no no on fodwa to an man se abufuo ne bae na chese se di nsan do de ba ode bre won etenei sa etene se wa de won san brewo eti se nya oyiri ni biem eti ko ba bi tra no so pere ba bi tra nya sa ha eno se mo hwe na mo kan asem no eti mu ho no ana mne ne yedai ekoda me no kura de ba ko pemi ade ama ye no patro wone ne kodai ba jai wo abra mo hwe na mo hwa akola no yade na asem ha se na akoye se minini mienu tamu asem ti momu akra ma ne da to bo ase se wa papa asem wa hukunu ke hwehwe maso kakra wo de nsan koma no me pa chan ntu de wa dwe che se mo gya wade me pa chan na wo be hwa akola na de ni si ye ne ho mpo ye me wanwa wo be hwa akola no na wo ka se ye ntina me mpese me no be gyan na me se ye ntina mpese me ni me be gyan no akra no se de wusi ye ntina da bi akra no yale because wo nhwe me ne me ba ni ye because of mpana na wakofa ni nti na aka se wa me selew ja bibia ma ne nka na ye ntina se be ma we betimi aka se me na me ka kire ne se ye nware wo betimi aka se me na me ka kire se ye nware wo na wo pa ma chew se me nya bibia ma ne nka na me so me bo me maame amane me nko an ma ntina so me bo me maame amane ka kire bi me se be ma na be ka kire me so wo sele me me ba me pese wo clear wo pa ma chew me nya bibia na me maame se be ma ne de wo me gya me na ya ware no nso no busiani bia ni wa ya betena tu ensa gu so ti se na wa ba se
ne yire no ese wona otena de a ene ne wa de entena odi na se wo oh 3 days oba koy se na oye adwuma nti oba na okọ ba ko 3 days nya ho na no wo me pa chan nti enyo makọ so kama papa ne mpra yi ba ya na eja wokoye na ada na obetu ne to na sa ada na nadwo na ho na be ma me ne beda yaw so far nsem ekọ so nyinaa me de amamre ni amane kwan so ababa wai wabeto nsambo kama amanfo nyinaa wiabom ateni se wo bai wajao akwala yare dia mmom ne kwa so a na wokọ ho a wosane ne koda yi na ekoba asa no oyiri ya wo baba wari wate ho asem semene na akwada se wo wajao fine oba se wa woni wo wiewie wodon san brewo ama obi anim se dia kwa akosie no na mene se oyiri nim se wasa afa akire biem ene se wakoda ni pacho an wabo na mane ubusami se wate se makwa akoda o ne kura ni anim ne kura ni ubusami no manka no kura de ankyere no ese menko ho bo womu ano ubusami se asem se na mate yeso wakoda ne kura na ma be ya na won kama ni si asem so yeso wakoda ho no ebi a so me ko e ubusami se me na akoda na me say ai me na yede akoda na me ne koda no mu ho na chi no na se mamma no ansi o fatu aso aha me ne ko ho na me se me ne koda na se me na yede aka abum enti me ko ho no me ne wo ho na be ma bi yede efle no oba de sa se mo yakana happen oba dem da so ehu oba dem se so agya no ti se obi koku na so koku no kwa to aso yawo enti bema bi fle no na mbuza ne se bema be na afle wi ase mibuza ase bema be na afle no ahwa na odi milika de phone pie abonten mani nachi eye sewa no ana metena wodin mi na mete edam wodin ti no ni se bia mama ana mbeti tachire wodin na mbuza ase sewa na hwana ne wo ye ko ni wi na mbuza ase hwana ne wo gazai asema se wai be kaze wode mimi san dey abla mi ntimi ni su control ento no betena ho no mimi ne me yele na nye one se wa akro ya na motena se mo kan asem a efiri ho no chakadum ko so yi pacha ha na eden no sa su ni su control mi pacha na me kira o se mimi ko ho no na be ma bi fle no ti mimi wo no be pick ko no ne ha no na wode ko no epi abonten man ni na chi ento akoye ko no nyina wi o ye ko na mi ye nwa na mi be bata ona mitie kwa na je se wo tete no mitie kwa wo ye nyina wie do ye ko ni nyina wie nam se asa ha enti se wo batina ha no wafa be ma one ne to ana wo si yan tenase ne yenhwe abofla no asema mi be kan ze wode min san de abla mi enti mini ni su control biem enti one de obetina ha mi ne mi yele net enti one su afa obi one ne to enti firi no krema mi de mi si obiem efro mi nsi obiem wote oba bi nsu mitim ba bi ene se wo se wonte ade se me be wale nti wode ma ba se me ni nyaaye nti de wo mu no hey mu zan se me na me de charge ne to no zo a se wa anka ayasem papa ayasem wono ye oba sesei no ya wa no so oba be ware no oba pa ye fro sei ma okasa no koso mi do osika die osika no na manfodi nimo kaya ya na abna kaya die ama sika ajo sika edin odifo sika edin me ba ne fe na free sika edin pa wabapa wadawroma amama kama asem no edu ba bia eya wababi sesia no ye ka kora no a obi so beka se wo ho fe entina sabre wabehyentam ebegu aware asem wo yadom asuko kakra asem wo yadom asuko pa na ababa wasika no hwehwemu a ye no kire se ya wanoi na woni sikai na ete wodada
said the na yawa no enkurobom kyerɛ no wɔne no ɛna na ɛte wɔ dada ɛna wɔfa ho ɛkɔfa sɛwa no wɔfa sɛwa no amammerɛ ne amane kwan so ɔyɛ sɛwa ho adeɛ ɛno no na akwa ya asɛm bi a woka ho asɛm a na ayɛ bibia wɔ hɔ ɛno no ne yɛ asɛm foforɔ enti ababa wasika anwummerɛ yi yɛ mwakɔ aba wasɛm ne sɛ wo bi ka kasa den kakra na asɛ deɛ nnwoma bi tɔɔ so yi na momfa nkyɛ me telefone da mo ate sɛ mama me kwa sɛ mo se me nkasa me pa mo kyɛw kusu asɛ wa mbese mbusa na kwahyen kakala ɛkwa da fam sɛ wa me pa kyɛ wo ka asɛm no wo so wo ba be ma na wo de wo kɔkye a wo papa no obusa no wo se no ni yire wo ma me so busa no wo se wo ni yire me pa kyɛ wo be ka sɛ wo ba ablo ma na me ne me kunu nete ɛbra be ma no de asɛm no to wo manim sɛ wo be ware wa ka me ho no be ka sɛ be to wo kunu anim black chance anim afezo wo be ka sɛ wo ma me ene wo papa kolege ebe ye wa ablo ma asu asɛm no de be to wo monim me pa kyɛ wo be ka sɛ kolege flame o flare wo frɛ na o flare chance wo ma me ene ne yigina ho asɛm a papa kolege be ka ne sɛ wo bu mi pa na me ye wo ba sɛ wo no kura na nko wonte ase kyerɛ sɛ be ma wo no yiri na ti na akɔfo ba afoforo na wo se wo be wale wo ba afoforo aka wo yiri no watimi aka kyerɛ wo yire na wo yiri ntimi mpɔzen wo yiri ntimi nyɛ wo hwɛ na wo ba na sa die ne die asa de asɛm na betu yɛ nim no o bu mi pa me ye wo ba ɛwɔ no so wo ma me ano asɛm wo ka yɛ ne sɛ me be ma wo ska wotimi wale miinu se me free se me ntimi ntwe kora na me ntimi nwale awale miinu a awale ni minyae na wo fa na mka cha ma me se me won kasa na ye ni die na me di ama wo mo na se oba no so na me di na enka enye ne de ntimi me di wo buo na di ama mo ɛwɔ no so nyina wo ma me kan na wo gina ho no bi afa so wo be kai se be ma no be na me na ye afu ni adoba nchefuru wo se be ma na nya na yire ne me na me meja awale wo be kai se afu mu ye tu banche ye fa pa fo ko ro be fu ma me no be ko sa nto pa sa be so be ma na me ne wo no iti asem na wo ka se be ma no be na be ma ni ne yire me na me ne to wo no nim wo ma be ma ne ko ha dan ma wo fa 3 months pepepe e na ma ne ko ye wo ade me wo be gimi fo me magimi enu nti de me kunu ka bi ya na me fo ro se wo sele me pressure wo de asi ne so wo nim ade a wo de aye na de pressure asi ne so wo sele menti ase ni won ko ye wo ade ko ye wo ade amlepem no nso bedru ni so na meti ade be ma no koya ho ade wo check card nyina na meti abromo na mentui okoya ho ade ba na kire yi no na me yes okoya ho ade me ye nipa ye de ya metenka kakala ti na sa na ti da me so madwuma me ye ni metwa kwan me firi danim na ja wo ye walefo na wo bete me so mpana na matana nchen me na na ya no wo ye ho ade nyina me ni nya yi bisi ne e wonim sem eti asam de ye kan ba bru ma asam ne ye kan enyi bi mfiri me mfa bi nso nhim ewia de se waka no kore ne ti yekunkula na ye beja wo ye nya wo nso so a ye nya wo timi asam na me ne wudi no e se waka no kore adansefo nyina o to mu bie tum e wa abloma se atiefuo ntie se me se wo be na me free krom wa me ni problem afa so wa ankasa wo frɛ me wo fon ayi wo black Charles ukun ankasa ba me sister adwo a ni kunu sesɛn ayi ni sister kunu ni sister kunu e ba adwo be ka kyerɛ me se me kunu esole a wo tata enti asɛm no won ti ase eti nyina ye nhye odi kan na me so me be ma me busa na wo se won kwose wa wo na ye da na black Charles wo ka sem e na wo se de se me gi akinye wo be flex e wa na ankasa mu na ye de asɛm na to speaker na me tie bi na so wo tie bi ampa ye wo kan na wo se be ma ne de wo ka se wo pɛ ne na wo pɛ ne kyena na wa brenya wo mpɛ ne bi na be ma ne tata mo kura wa fa be ma wo ne ne tie be bi a wo tie eti be ma no so asɛm a si nyina wo nim de ekɔ bia eti mi kunu na tata wo ti wo ka ama ye nyina ya ntoto ho aye nhyehyɛ ye se be bi a wo tie no na ya wo dada ne se wo mmela obeba eti be bi a wo tie no wo che wo mam direction na wa dada na ya wo bese na ya wo ba wo dem a wo ba wo ma na wura dem o se ye ba me black Charles se wo ne mbeba me so meba ye ba ni se ye be pie so wo nso wo nipa na wo ne te wo ma na ya we se be ma na wo ne na wale ye gyan no tata na wo de wo mpe ne biem eti be ma ne so baba ba leta ba bi me bedura me mfrew na ma mba bi panyina se be ma ne be wura dem wo wi a na wa flash na me ma ba na nso wo nipa na ba na black Charles nso aba ne ya be pie so se ye be pie so a na afi wo nipa na ne te no wagye adi
me pa cho be ka so kan sa wo phone ye nyina ye omo ye from ah ye nyina to to eti ma so fo chance kura ka kire me say obedi asem na chi oni agani kura be baby sa agani kura mpa ma obefa kwabna dropping ama yaba so fa kwabna dropping kwa na se ye nya ka ona me say ana wo ye na se ya wie kura na mo ba enke ye me ka obeba ana se ye nkate ne frɛ ne te kate na wo sa frɛ wo frɛ ba kana so oska ma frɛ no wo so obede obeba eti momu nsim ana me say na so for chance se wo sister kunu wo say sa awiane do wo kɔ baabi no wo nya time nti anwumele na ye nyina ye ba na me so bla ta me dem me bibia be penentantam yankɔ na ye nyina ye nkɔ be na dance ye emre ne mahunu be ma ne lokore ne de kontompo ewu na di asodwa bele ye mienu na me ka sa na bla ne so de de bi me si anwumele nde bia me di akira me yakɔ na me se mate ene ye nyina ye fa sa apre ne nyina na ye twa aso eti enu kura chi na frɛ msa wo so obeba na me so ti mi kuna gani mi sister kunu asɛm ni si ye nyo no woti bi ba ye bɔ sa apre de no woni fie ho eti ye da ne ye wo no ti wo ba na na ye mi sister ne bɔ na mane ɛsɛ ana de akɔzu si na ya no mpɛ ni bi mu nti woni ya ye ntoto ho eti ye nyina ye mmela ye mehu adanse a ewum sɛ nya mi sister ne kunu na nka na me kɔ mi sister ne kunu na efrem ka kyɛ me sɛ wo sika asɛm na mu die na menko sa akɔzu ni sɛ wɔn pɛ na ya obi ne to ne nipa fofo ne te wɔn ma wo ha ne sɛ wo dada wo sɛ bla betete na wo kɔ ne sɛ wo kɔ na bibi kɔ ye wa na wo penti menko timi kunu ka sa ne bla kofi pa cho me da wase menko ene wɔ ne me frɛ na wo frɛ me sɛ be ma no so wo de yefu akɔ baabi no so wo beba no wo na me so oba odidi wie ne kɔla wada eti kɔ na se ye mla ne kɔ enya ma so na se na de pɔ na ye boye no wa bɔ na mane na me so me nka nkyerɛ no oba kwa me ni enkomo to wada nti asɛm ne hu ya eti me pa mo kyɛw sɛ wa to sɛ me boa me ye recording wɔ hɔ wa wonu ma asɛm me kan bi wo so kan bi me sister kan bi wo kuru charge so kan bi na akɔ so wo ti me pa mo kyɛw recording me pɛ sɛ ye bɔ na ye tie sɛ to na me di twa be de to ne so a okay wonyi ni sɛ ayi to so a sɛ wa nsɛm a wo kan wo wa no yibi ba cho ye mesere kolampo de nti ye mesere ne sɛ me wo honom me pa che de ye mesere me twa ne short me nto aso me twa ne short me wo honom ena mbe men ye se wo se me din sɛ me ne me ma me sɔre ye na ye power kyɛw sɛ be ware me ti me kunu chance no enam ne so na me ba kura ablantie hu me ware me iti ase na ye ne ya ti no no opese wo sign na ase ho se na ase mpa ono na ase be me ya kyɛw ampa mo frɛ me ne kura wo bia me kan na asɛm ababa wa na e ka no na me pese me kyerɛ ne sɛ wo kunu no asetena me sa ne kan bo mu no wo twa obɛyɛ ote we ntoro ti me kunu chance ni prove sɛ wo ma obɛyɛ hunu sɛ be me ya sa be pa kyɛw a me ne tena ye mmom na nya me e na ma be pa kyɛw ti me de me nto aso asɛm ni tietia no okay abedwafo bebam abedwafo ebebam abedwafo ebebam abedwafo ebebam menka sa wo di tro to me so mami sika paja mu kakra menka sa tro na ade to me so mami sika paja mu kakra na abedwafo me kire kwan ye fa so akọ ne bae mami sika wada roma paja mu na abedwafo emrem baby a yaduru no ano ya ye dene sesi ababa wase ansa na yawa no benya kwan akwa ware no wo gine 100 million na kame won kame pese me bisa be mai pawo menko ko ofosho ye nche tifo ne ahwefo ofosho na me raho pa o me raho bacho se me straight for say ma reho no empompo no na yentie computer so adwade mra na yenwo so Emrenu ni Sharon so 2022 FIFA World Cup no Jumadi ne po modena here on the 20th November 2022 na akwa on the 18th December 2022 na the live commentary no ebeba radio no so commentary emu ehwam emu edeye pa na de brana mom no Sharon so se ne open analysis no open demu demu akona ebeba live on SOMPA TV the coaches akuku dama omunim de ne beba and from mo eba ne ball mo a omunim se ne niam city no ene de omo ba aba bewram na
aboa amane ama etimi ada ye pa tikia ho ne nyina nkambom na dwumade no entimi enye krabe hye no so se France edi Kylian Mbappe ba Portugal de Cristiano Ronaldo ba Brazil edi Neymar ba Argentina enso edi Leo Messi ba na my Ghana yenso no ye wo Andre Dede Ayu Oyo sign na fe Thomas Partey ye de omo nyina ba aba be jam na aboa mane ma koye pa etimi edi ama dwumade no eba wa boboa no bon SOMPA 93.1 Kumasi SOMPA 98.9 Sunyane SOMPA TV no Sharon so se Predator we no ebe ramti a chede bebre ebe kwa de ama ya hwefo ne etiefo aboafo aso ya St. 21st Canadian Sciatica Expert Abe Herbal Clinic Second Sound says already aboa Siemens Herbal Clinic Aganya Babema obeja na so bebo adwuma Dasco Eden International School the Holistic School for akwadano Eco School Papa Amuzu Herbal Clinic the Pennies Doctor Full Source Full Supplement Papa Omo Nedi Junior Abrante Capsules One Lady Obapa Capsules Saba EBCC Great Gift Herbal Clinic Home of Quality Service Z Natural Mineral Water Numusu Kroje Medima for Herbal Clinic Dr. Time Daso Okonfono Chirura Bank PLC Banking with Integrity The Franks Hotel Obadam Wasumajo SOMPA 2022 FIFA World Cup Ebe Krabere Drew Hobiamo, Adofoni Adofo Gene, na yebusa se, Erisiano, Ejankano, Okrani, Bible say, Nameson Papa se, Obi Unyankani Erisiamo, and Nutinatara One Media, Yawo SOMPA. Yede SOMPA chedie ebre enyanka ekunafoni emisia yesi pronya ye hwe kunafo enyanka ne emisia apemba enu tie di trosro ne kosma me kan ho na fo ani kire mu wosom ye woso ame na ko kire anya sa enipa apem no so pe gate ni mu atu ebusuafo akofo nsanso nyame ani katenti ade bia wo say ye mu anwa ade bia ense provisions won so fabra na ne titru pa ne sika kade ye unyina agu na ne onyame nkwa apam na afefo fro no aye ko wode ye pam Tara One Media SOMPA chedi ye momo line 0598 559802 edie beba ye Tara One Media ana Blessed Foster ebi ana wo achirichi wo ne me bia pese wo de bebo ye na wontimi fa ma eno so ya 0244834838 Tara One Media SOMPA achedi afie enyanka ne ekurafo enwisia ne so wo mo petiti baba brenya mbofo wa proposhasia awodu achirichi Okay. Yama yatiefo nyina ne ahwefo nyina akwaba. Yawano ene sewa aware nsesem no. Yahwiri papa. Amamra ne amane kwanso no. Ya okoye sewa ho ade. Ena ne yire sika no so no. Utie de sika so ekeka no so do a. Na abra woni sewa aware ni nyina no. Na osane no teta. Na chese no so aware no na enwuye na sesie no de egi him ama yeni abra yete ane se sesie ano yawano ne se wa aware no ensensem bi ene namu no nti no aware no yawsi ontumi ntoaso na ontumi ntoaso de ase wazi wonsi ne kwan enu nti no onsi ne kwan no amamra ni amane bia wom bia se edija aware no se wanse yawnyema no tia na wonko ware na ware anya sa 25th December ware no ema so eno ena sabre se wase woje ya wano 10,000 Ghana cedi 100 million titisika ni bi yaw sesi a wo yire se wa osi onsi wukwai se aware no oma no ema so debi emom se opata no uja ne kwai asundwem amamre kwanso de a 100 million aware no betumi akwakoware ubetua na untua bajo medamano ase so wakase obeji me hende mile nyame na mija no wonu na siminti memmoa no enti wokọ nkwanta wono afa be ma one ne to tifri no krema minsi no hobi ama me ko ho ma ne pam ma me koda kam enti no nyame na maja ron na aja me efiri wo me nko no ho no so nko me ho enso ma me ho elo sado sabre wo asade min sabre ndo agaso obeji me hende mile na mini hu kwa se mitu anyame na mse menti me ntina bi akofa be ma ama me keka wo se ni mboa bi a one metena metimi aboa no enti no wode men sabre me mini sutu me bi a metimi aka jense ne me yele no no amene ne betena efiri wo me nko no obi nso nko no obi enti mi sa hende mile mini hu kwa se betua na je se hando ne de untua ipa chan jo abrakata cho bema wo benfo etiase no sansensem we na otadibi
na ade a mesua free katacho be ma ho ne se katacho ma wiase amansan nyina nya no nte se one wo yiri nya asem se yawano de bi wo bay fine wode yawano nsa akoma no ka danse awia bom se awaregya ye no aba na abrantie yawano esafo akire ene ababa wase wei ekotetai ene ne kodai eno na katacho be ma me ate ase se koba ne saa na boni a wode obai dia ye onyina no asiagu sete sadia na ene yawano no one ne yire no asa aka abom ebiem eno nti ekoba ne saa na omo ya awarefo enti ese hwan na agya aware na hwan so ene kwakwakotu asika omra samwa we de katacho ne kan yo abrantie wafo akira kodi akase no ma bi ayamare ho kakra but yebekasa the mpesa mekanya ne se maami obekasa akiri ono kasa obekasa enfaso be na wo aye obey obekasa akiri enfaso be na wo okura den ka wo dabaya ti first one wo no obey be me na te wo na aye first wife wagya wasi wo akoye oba foforo ho ade ti asem ne yo wagya wasi wo akoye oba foforo ho ade ti okura wo ye de okura wo ye de oba kama ugya otewe hwedru mebi ho a ma obi metra ba bi mbe defend obi panifo se wo to ade ba ko emanipa menu a wo bone ti asem ne ye pa se meme no okura nka ha kura nka metra mabusuafo am no mba ekura mu mienu nya mu amote anya magu mabusuafo ani mu ase special mo ma no magu mabusuafo ani mu ase na mo munim e kama amote wi hwede be ma ogro matopre ye mu ankasa mu de mu amonti mu mfele kaka mu de mu amon check mu mfele e kama te wo hwede be ma ogro matopre eye efe asama mu amabetra hai be ma asema wo kan e de nsa be jaawo e na nso de nsa koye na obeto twene wo so owie na oba na aseme ba ho dodo me e ba na osan me daye mattress kra bi no tv ni mpacha ho tv aye kwa ha na be wo tie dia make a tv na wo sa ontu me bo hoda okay tema me ka asem chew asante ase na me na wo kan se be ma be yo ho ade a ne no ma nkoyi a for wakoma kofom yemfa nsan ko na dwumam enkoja nto ti asem no opani yekomi agire ho na wo so kra wo mewie ma ba so so ti ase be ma ye wa yakayaka de wo na wo kan wo ena de wo ye wunti so ti ase ena wo de nsa akoja because of ekwan wo do fa so enkoyi katacho se ketebo omobum kwa enti wo ye obi ena wo de koe o statement is wo do ukunu but ekwan be ma ne de wo fa so enkoyie ena wo de nsako ena wo be chachenti na wo kasa mo se wo do ukunu ti na wo hwe chese ukunu ba ba bi meboa ukunu so ama owie na obey we de me no me di ne ho yaw kakra wo de yaw stamba ma me na wo de na wo kura me ne wanka metra wo se me nwa ba no wanka me ma da ka me ma je no yaw card ya kwa yo nto so bepre nya kwa yo ade na de edi ka kwa ye ne ho ade tie de kan no tu na menkasa de edi ka kwa ye ne ho ade no ye de ni sin hifa e wa kwan bi so e yom se e so obi ekura na so akokokra but be man o to ma wale won ma ba na ye friend na wale no o to ko ha no asa ba no abeto mo eno nso gina ti se wo no se wa jezi uwo sika na ogru ma hwe makama wo gru matopre ayam ya ade amoye no ugum wani mu ase na be ma mama ntima ne de se wo abusuafo wani mu na be ma so abusuafo wani mu na sabin preduasa abusuamu wani mu ho no se o mu ba o ma wo mama bi sei na be ma agru matopre won to fom wo de matofom na me tu susu na won se me to fom na ogru nti wo kwa ha no wasa ba bo we ha na what DJ hey mo asese de musimu trust na musu mumie no mama be man wonya position wonya post awo mo so ade e koso no be man
Wodi ne nsa akoma no maame wo ba ye no ampa akora no ebia wo pene papa it wo ba ye ne de ne kyerɛ sɛ be me wo fo so wo so ope it wo pede a be ma before na so your life ye e wo kwan bi so ɛna ɔba ye ɛna defe na pan owie na wo ba wo so ti wo wode wasu abɛka dede bi akyerɛw it wo free ho no san bɛ hye we ho do bo wo wie no san ba ho ɛna ɔyam sa no abɛkyerɛ na we defend ɛna recording dey be recording ade be men it wo gini di de wo ye we tie mame nkasa mame asɛm no nkyɛw na wo ye mamboafu be men ade wo ye wo defend say recording no no ade nkasa wode wo ye wo bra bom ntia ye do ade ye wo bra bom ade to ye wo gini di when you are no you no go see say e wa kwan bi so ye nti we be defend say and na wo se be ma bi ampa obai ano wo be ma foforo no we wuni ni dada and na be ma foforo no na so ko na akwade nti wo ko ho no and ya tu prum kekere and na ko na be ma bi hye wo na ye de se kan ta ana ko obai ho obai hu se won trafa akwa ya gitum okọ no ko te yade na wo obai ya wo ti we wo de bra wanka wo so be dan bibusa wo kan so ka obai ya dan wo kuni wakeka muti abom so call a crew no jira wona wo ye ne ho se do obekeka se ne kunu ne yiri wei e de ne ko sofo bi wo e na o ye na duro na wei kwase asem wo betena keka sa asem wei e wa afidie wei so wo su sa time na no obai su sa wo eti obai ofosu obusa wa wo se wo susu se wo de ko ba bi e na wo chi se wo adwe masa ma me ka sa asem mu nkyɛw ya nya nkweda wa ha wo obai wo ko ye no ukuta no oba beto ne sa to twonso san ko he no wo asem a wo ka kire no ansa na oba de ne ho mam no no we no wan to de bo oba we wan to de bo so cha se no san da ho e na pan wo ko ha na san ko yesi masa be ka sementi na oba ne de me ko ba bi na tv a wo no wo hwe no wo ba ne watu mame na sa se mo kura no ite ye tv ade no oba be mai so se ne hu ne sa su na chi dwa ya tv e ho aye din wo Ghana wanu ba na unsaba we want me wale mama yenu empranche mienu kwa want me eso he maka woti tv so amanfo awemo wa guma topre se card no e ma dia wale dia pa mo pe de card na wo che no ana wo be walo sai no wo ye wo dan to be defend no hey to bo ase mumienu amoto mo ya jimifo papa atefo fancha me ka mo se nyanya me pa ho hwe ade a mo ye no e tan wo be ma wa betena tie nsem a woka asem woyi enkura ketekete nsem na wo ka jese wanya ma mienu na wo ka omuti bom na sebe wo ko ye na wo na no ye tie o recording no me kura da na wo ba wo betwa ntro se wo ko ba wo kwan fa wanka no a kire ya ye ka asem na recording bi ba ye wo ma me te wo mbusa ma me se ma me wo ba ben mai se wo ko wanfa ne wanka no ba recording ya pie se wo ko ye ni statement se wo ne kwada satan na oba wo wai oba we no wai na no mani da wo oba we no wai masa edu no bia no kura opa na wo ka open so obetwa nto de han wo de minim se de wo kan wo start se wo kasa na han oba ne kasasi etimi so ma men kasasi ene amo kasasi eti de opa so kan se o ye ko ye no mo oba ne kwa kan ne de men kwa de hey hwe na no ye kasa wo bre wo fa bi oba bi wo frɛ sim se han oba na ye kana se ono so wo mpra han oba yi wonye ye nim onye o wo mpra sebi wunnim ampa ono kwa ne catch us on plan okay wa ko he oba etu oba yi upa che say so ono kwa ne catch us say no na ampa chaw eti wo oba ne force no do to ho e no no asa tena wo so e no no dai masa ba ku na kwete we sisi so oba yi ka so wanyama nyinsa ne ya wo dia na sa nya wo dia tie ha ba ku wo ko fa no se ya lebu ono so na wo te ya eti se no wo wadi bi man se wadi fo oba no wadi nsa be jaw wo ko pe de wo dam ho wo ko hwa ne ba na wo ko no oba na chechire wo to ne wo dai ka do pre mama wo be jan indifende be ma no wo life wo wasam ya me ya wo to no ade na mo ya sa mama ma wo edumre bi anka nya yawo ba ndoma bi senti na be me proma to pe so DJ okay ya ba ya wo fa ne frɛ ye busa ne question bi sɛ o fɛ ampa wo frɛ wo fa no ha
What fresh away obey or one brand ade. We busa ne question bi say what to say o fa no what dey oba ne dey sabre na obey one prano wasa kwa akota dem won na da o se ndie minim na seven prejudice obey ai wonye ofoso asem we time no amini pa na hwe mame ka sem chem wo obey se me ka kire wa ye card so oba ba wo me sa wade de ne mum obanyansafo ye buni bani yan kana sam na due nya wo ba wo ne tu ase na ntsama ne ma wo wani twibibi kakra o to no ba fun sa ade akwa na yede ani mu sa adwuma no ade akwa sa asam no ana ma ba tra ko wiase mu me ye bresa wei wo be kasa wo ba ye ne sese wan kasa nim sa ade a wo de aye ma nya wakika mu table mai ba ko fa ase de hwegu ba ko so eye wo ade na wo ye eye nkura sesam na ba ma wo ye so wo ba juso gu fa ko ne ja se ma na okika mu tibom ade no Ofo so man fancy achei. Wamra samwa ese abranti ano se wodwoso agufa ko a wonwonso ngufa ko na atumi atwa ehuro ni nyina ne se wonfo obai ba ko no nya so okeka mo tribom no odifo. Ofo so abranti mrefindi kakra. Wadawroma. Ya wano be pese me kama ne te. Se empenifo bi ni me kasa kamia kasa kamebubo no. On campaign ni twene. Awariye na woko wale no odi for pokobna me sa kesi so me matumi na etia so still metiem 25 no also ordia on try I just want 100 million no e dem obey se we hunu na adwene anka ansrente so amian pa chawa miante so interest kana never and ever se obekwa kwa wale Odifo asemi na ebe ma waka brofo susu no anka aketrema. Min kam tetrema. Minima de kakra. Na bibinti. Mi pese me kese so. Ya wano sika no. Ubetue sika no. Agesa wale no. Wontimi nwale awade ne ne. Enwale kina. Na sofo obe wale, obe sha wade ne so no. Ye de be kokot. Aso dan ye obe wure mu no. Ye betu aso dan nim. Aye 25 no. I will tell you. Mani nye no concept na yenye concept wa. Na me menua condemn menua ba. Na ne kam mpese ko bekasa. Cause you oba na nimu onyampa. Na wabetrase na wankasa odoso wasema okan. Wuni asem bia ye po. Eye fali ye kura keke. Oti wo, oni oba mate wo na be ma esa nwako wale ya. Na ke ebu ye ketem boom na ke ko. Enye se saso be achi se mi mate ase se wo no di kan wale no kofo ba badia akamni hawo ba woti wo wanwale wo wakofo ba bufro awale no na bema kwadonto wanu nwi se confirm no abetre kan se hu se wo di e woni hwi wo di be ma no wo di opata na kokko wale wo bibi pa de be make wo na wo mienu wo wi abesaso wo ahwem kola no wo na ba komo ana fumye oye uwie ya oton sablo no wo sa fa che enko bie na hem enwe no ja kwa sesem no okofa mpra etu ofosu mami kama sem ofosu ye wo mre wo man we mu oh yeah woni oba kra tena 6 months no oba ne ye man so twunia usunu maneko onto so woni na wo baako wonye na sede na mamle na mane na wode ye ne de ye nsi hu kwan na emom si wantie de beka na wale dade no mesi me mo se de ye kyekere ayi akonfirm o motutu kobokina no ye be mo ano ne be bia de be ko ne nako kwamna we na kro bia sante kotoko se de wawe kotopen no we kura ye ne chinye waye bi pen odo ya we aye bi afo no ono kasa fo be hu odi fo na kasa o ya we aye bi pen eti media me kan boko ebusafo mu di na chiban nyina no o munye na sede ma no afio so se wi anwie akura na wodiri bai no wonko ha da ma akura no mina me kamedi mra e wo man we mu na ye adwumu akura na woko wale wodi na be wiase no wo ha da ma no ofen to school busumi bia ofen sika ma no ye be mamra na ye adwuma ansa ba bia ye anon na bia distinction e be ton so ba bia on bia distinction e be to ye ma no ton da se wo be ma wada de be to chia enya ba bia odi aduro no eduru ba bia no mo twa so
wo ya de no ye ye ambe de obewore tag kwa nyama sem na so yen ye pini yinti ani nyankopon adawro ma odi abedai abedu o ma wem eti wonyama no na asumdie mra masem titi onye obeya sede ma na chese odi for odi sidia 25 ma so ye kuna brim 100 million want ma sente so ye bochire what say what na say draw on man abu na wonim court so wonim court so bi me wo be court kwa ne medical me de watum dada na udem entuma ka say court no court okay but kakra me de sora ko ne say obey na busuafo ye say no muhia opa sa sika no kra no ebe better so opa onya nche obey man onya nche opa na bi ta masam ka enda me say wo ya sa dia na wo ba keka wa de no wa de no na wo ba keka wa de no na ba keka na say wo say owo mpra e na oba no aba be we me boa opa better so opa onya man ko say obey me so ko wan ko enda obey na force na opa onya man ko enye da kro pem ko ne tie opa twa so na obey me won ko wa ne be no tie se oso wo mu kwasia wonu susu se wo mpra na o ka se wo mpra e na onu so hu se wo mpra na wo te ye no wonu so agbabutu so arew so tia se wo de nsa ko yo wan fa se wo de makato se mfum so bai enti de me pesa me kire ne se ko ba wo de nsa bra wan ngwasia to station de kasa wo ba no kwa no e ka bebi onam kwan ken ko ye to ofo so ma me ka sam cho ye wo ma bi ho no ma ba ye kwa mu kwa ye hu mu a ye nhwe wo kwa o da bi ye nhwe wo wudi wa gro beto amenam ba onu wan se no ho so awo kwa bi so kwa ye no obey na de bam se ne de to ore anu ore a masa ma me ka sam cho we dum bi ho nipa ye tu nipa bi fo ampa odo obey me de me se obey wonye yan ka na sa wonye wa sa kwa akore no ni si se obey akore no kwa no se nyin se bi ba ya eno ho ya okay yakwa Facebook ay SOMPA 93.1 SOMPA TV Ghana ewo Facebook sa na uko YouTube abogafo no SOMPA TV yako na yako hwese aware no ebeba so eda 25 a kekede yebehu abrewatia yakoko yanim John Kweni Junior dodo na friend Jaguar stop wo kokofu be kwa kokofu se wa enjoy program ne pa na asem we say de ya asem sebe ofo so bema ensem nene ene abieye na mama 515 ase me ma ye oba abre we ya meti ha se no mu ma ya nkasa na ye ho atamfo se mikita ma de na wo ba ho na bi aseme pamo wa na se bi ame na wo ko ho ntokwa na so se wasi aboso e de asi wasene anasa watwantoma de asi ukoko so ba je be ma no a e na ba wie sei no shinshuma de empanyi si akosoro okwo ye sika na nete be ma no ho e na ye nua se wa sei ono so wahu no ono so nani gye ne ho me da bia ya na me kasa me na na adwo donko ne me na na kotufu ableso me kula ma bo abele wa kula meti ase no mo kula no o ma ableso am beto ye na wade dodo na wo ho na emom sa wo hwe ne sa wo ho nso a ene empere nkofa sa ade no we ya wo betena ase nom ena na me da ayi ya friend say na so ena fom kula mpo no na won to eye by force sa kokofo obi a wontimi ntofom eye by force onu na ti ni hie mu o so oti na ho kire mu o ena onu obi ti wo ena wo kọ ye me ba bia me menfu aso ne se ye se wakọ obi ade ho obi na kita na japade na e bia wo wie mu bi ma menka ne sa ye mpena wade ya apɛ so ne ya gitum eti so waka na meyira me kwan bi so no me gidi yesa ya no no ne sika na no atena de o ka se banchifo ma ye banchifo ni ade nyina no na se mpena wade ye ya bla so ya gitum eti si wakọ hu mpo na bia wono a omunkuro bom ada oba ye no wo se me kọ ye no ena sika na na me ba kọ ye ena wo se ne wa ba ye ne sa ade ne wono so agye aboso wasi aboso wagye wedding yo se eyi ade omo ye kurampo no asofofo kurampo ensan shada ni awade ani mu eti awade we se ne kurampo be de na agina wo be me kama na te ase de oba se wa mi akasa mi nua ba no wa ya mfunso ni bi yesi wutu oklafo no na wutu momone nsofo wa ya mfunso papa wakọ ye na obi ni na ade eti wo no ene ono akọ ye na ade se obehwim ohwim yo se na abewie sompa ewiase nyina ehwemo wankasa no boldness na so kokoduro me na me ye oba na me yese na wode je be ma ni nyina na fa so be ne ba so hwese wasa eyanim guase de ma no totally I tell you
say na obi say o de ne nsa akoma no e na me sa me wasa ba me nchen e na wo say bie wa na mu ma no eti wo ba no akwada na yanim sa akwada bebre na no eya no o makoma bata won papa ho eti because say bia akwada ni susu ni nti no e wo say bia wadaja so ma no no say you say enya da kumpo na ebi on mbeda ye e no oba ho bebre fiofo nyina ye madansefo. It's a shame. Because one man penny for teda ama metna asem ni mu a wo man siesie asem no na bia yanka se bia ne yasaje atum ene awade de entokwatimi ba mu etie bia me na me de nsa koma na bia bufuo anase bibi na ye obi na ma me de yesa na mom sa wo body ama penny for ntena asem ni mu because aman 40 say me ma me anase mabusuafo ate say bia me de nsa ablew eno kula no enfo so ye na wasa wo bo abusuafo amane se bia me de nsa na ekoye fiti prakope enfa be man san koma ne sa wa ya wiemfo so na nya aba eti se wo ne me na no sa hihye wo bie mu a enye kokoa mu asem se odi dwato akosi mi maame so na ye dai wasa ba o se nyin se bai na be man se nyi ono a ekwo gu wani mu ase osase wo mpena so wo mpro so ni mpino eye wa wasemwa eye nim gu ase de ma. Secondly, me ko oba sika na so. Wono so wa big mistake. Eya dan na wa wote ho, se miable wetia, minimi kunu ti ho, no oba bi aba na ni gina 3 months. Wo so wona wana tena be 6 months was saying, 6 years was some years. Na obi the 3 months abagina free wonsam, e de na ho ode na bro wo de so, na basam wo du cha wo de nti waje. Be man so ayu obi a wotie wo ba foforo ya wo ba yasem amu akwa ye ne ho ade ye chiri kwa ye dinima won peme matena me baabi o wale kwa wo so da so tini fie en wo wale awie na wo se ya wo mu ntina ne wo atenkanti wo free fie wo ma be me ya sa de na no esichire ne wo no abeda fede for the teacher ma fa na numu a na wo de afo numu a wo se si numu ntino wonti me nka no en wo sa aba wo nche na wo sa age no na da to wofo ana wofo woti wo ba mu ot sika na mi hu ne da e na mi hu no ma wi no nyina obi anya fo banka media nka be ya ma ne se bia nko obegja be ma ya chiri die kola obegja be ma na chiri die kola mi hu sika na no e bia odo na wo no atena che na e bia omo do na didi omo munti na e bia ma omo tan no so wo ho na mo me ba no kredie dia ya wa no nka no kro nya no kwafo onka no kole because time woni sika na tie no ya wotimi ye wode ato sika na anim se wo ba na ma me pressure makofa mpena no kora bi sa wo senya no kora fe de waje ato fine ye be ma de katashe na bia e ma wo de ye first time it is second time no so waje ato mu na bia wasa be ka che sika na me amete awade na se ababa wa me kofa na boso me miensa no o ma me pressure se woni me na tonga nti no waje wo yire da da asi ho na fe na osabeto ayi sa machi de nwo me yire da de san be wa me okwa ya yehwie nam gu wo so adan ya koyi bia de du dokono de o se to amnika wo ko sika na aboa wofo e na ye je no nyasa me ka kire na mema no ye binum ti sa ya wa no de so ya wo munya no kwafo no sa wo de wani mienu ahweto mu a ebo wo sa to de na bambedro awade mienu anya force sa wote ba ko ho na so banyi wasomdwe sa wote ba ko ho na so besiesie da bia no obebie tonga no so obetimi abie eno ani se wo mo oba na didi yie na da bia wanya ahoden mete ya mecha prawa no wadidi abemdro dia no akọ 21st clinic of also the American church one say ya wa no we no onya no kwafo ya torofo number 1 onka no kole odi ase nom ne be ma ni ntimi ndaba faako ena etimi na faako no so fa no kuredie ma wese hu se bia waka kire wese se we me ne na jai ukwa wese won so a akwaya se yi wa hwe ya 20 we be bo na we yabo. Okay, what you say enti wonya no kwafo se wo ka wo. Okay, of also medi twa to say ya wa no onya be me wo se oba bia se wo yesika no so yese wa o omo rely on him onya no kwafo se wo ware a ma oba we say satam na o ka se eramba che obi anona men kasa satam na o ka kire se wa so odi sika na ni obiem no asa ka kire sika na se onu susu ni se wa hobiem ene wo bu omo mienu sika na ba ne wa 3 days okọ ya no akọhya se wa ho na so wa gina tra ho adanya me ba ni nti ena me ba ni nti na ada na afa da wo de na ba sompa
me ka kire wo mu nyina no o ma brabo o mu hyebre e hye wo no mu nsem ye de oba asem no mu aye betufo me sika na no e na asem ya me ya se wo ba watena wade ase a wo ne be ma tena abla no obi aba wo se wo ba beje no e na wakwa wade no wate ase na wo sa ba bie mu a wo sa age no enye ne na wokoye ho ade no wade no wakoye bi wakoye ne kosi sen okay mesre emema bi te say ya no no omu nka no kore nya sa wo no nkwa no omu life are short because obetimi abodua ababa we opa obetimi aboye wa dodua na se obedo me se impossible wo be ma na se wo de be ma wo twempena ene wo ba ene wo sa bebutu no so a ene wo de gina obegu ntam ene wo masa ne dia fan firi mu ai eso obi mpra no wasa akoye ntino for so mama fancy asere nsam ne minim se sa ayi ne de minya hunu mu ye se wode bema no wode we se kwada wie ye ansa na osa ka chen se wafa bema ntino ontwe ne ho firi ne ho anasa sen na me matimi ahu se ne ensa no anasa sika na wose mpata no wotimi tua anasa wontimi ntua ehwo ne minya nti ase ye odi nkan ene ne kwada wie ye ansa na we ka kire ne se wo won pent no mu won sini nche biem anase wo ka kire ne wi ansa na wo sa ne na ekwa akoda ehwo ne minya nti ase bi a betimi a kire madwe se wo se mpata no odema na anase won fama no metimi aka bi wo mpa acho so bebi so mo so amoma papa said ya brewati ase no wo se wo de nsa no koma no ansa na one wo ba beda da bi nyansa no o ka kire ne se won ne da wie ye eno achi ansa no wo ka kire be ma ye wano se wo won plant le funeral crawl on timi nhwane nti no ko fan planning nti no won ne hwie biem anasa wo ka kire no e kire no osare ne bedae eni abrewati ya ne betimi ayi no ano cause e hono ye no wono nasem mami ipacho yo muni se tama menene ekodae no sa tam no wan kan jam so wa fampena menene wo ho na be ma ne fle no phone so na me wo wan peke eno ade phone pie na me se ade ndi na wanya ko na ode ko na pie abontin enti anu achi enye no na achi me mami to azu asa wo de ne da wie ye enyina achi wo ne da wie ansana no achi ansana be ma no me ko ho no eno aka so wo mpena be ma ne fle no no eno ade ko na pie abontin na me say matia no na me say just dey anase oto aso me yo wone no akwoto aso awie wone na akwa de bi awie yo mbe yo ma ye awie eno achi na oba yi ka kira wo se wuntimi nhya no so fi se wuntimi nhya nti wakofa mpena anase wo ka sa asem ne wie yansa na wo so woni ni ko bia ja no da bi sa tem no won kan sa tem no won kan to ne ni ye bia wie ansa na wo so won mpena ne to se dem ne to ansa na ensa no de so jitu so beja ipa join okay na obi a wabeja wo no pacho wabusuafo no wo no ne kwa akoda na wabusuafo no wo san akoka je se papa na mama oba na san ye sa mama dem ho akoka na wo koka sa akoka so na ba onu di ato obo me ya busuapo ni obeja wale no ene ne be kan mama me na ne be kasa na na efre me ana se ona wo na me dem kan je ona na e no wafo bi different ipacho de koya no okay odede mutie ebre ne de eye adwuma ebre na ye de eye adwuma sabre babi bia yakwa koduro no asempe nipa adwumadie no abrantie jawano ene ne yire sewa na sabre sika na enso eka ho da 25 woko no akoye sika na ho ade as to say obekọ akoye sika na ho ade no egina yawano so ena se wonko enkoye sika na ho ade so a egina yawano so eda 25 ya semsebe ena maka no enu nti yebesre abrantie yawano se omoboa no ho no nyina prim se bema sese no se obepata se wa no akoye ne yire ho ade ana se wakwakoye sika na ho ade no enam di kaka se egina no so efiri se se yanhwe na yanka asumdue se mo a eda 25 no enya ade se aware no beba so Simensaba clinic wa so komampon Simensaba clinic dwumadi a wodie nyina ne se enam san yade bia yemfo ye ni enchirem e wo Simensaba clinic aso komampon wo
ena wodi juma na Simense Eba Clinic oba ye no juma dia wodi nyina Ghana Health Service wabona baso Ghana Health Service say Simense Eba Clinic ne nyuma wo ye nyina no wo mo piafo na emfidi a wosan ede ye adwuma no anu odene ye papa na womade bia ye mefa kura ne se kwanya ye fa so edidie nyina da Simense Eba Clinic okwa wo be kire kwanya ye fa so didie na nyoma konkan eye mojawe anemia duro mojame anemia na ewo so a wokọ ha obema wo enu aduro kama sa na typhoid fever sa na ulcer yamkro eso eya ade bia Simense Eba Clinic obetumi aboa wo menstrual pains a okọ Simense Eba Clinic a obeboa wo amanyoma konkai ye papa diabetes ana eya harawa no ene ho aka hypertension mojabroso okọ Simense Eba Clinic a anyoma be konkai na edi ama uye papa na Simense Eba Clinic ono a ena sign de adrobi aba edwaso ye frɛ na gan ene na gangan sa drobo yi ena ema no mu a emema no mu a eboa wo mu ye papa ewo empaso dwumadie adro yi ema so etumi nom ema no konkai ede ma wo mu ye papa yakwa asokoma mpon rura bank no eho ena wodi won dwuma eno na di animhwe ewo asokoma mpon amanyoma ekonkan eye papa yedi ani chrem ewo Simense Eba Clinic udu asokoma mpon a teka kwante pon no so upaja wania na afei waduru ho na nyoma ekonkai ediama ho yakoni ekose ho yade ewo Simense Eba Clinic na ade ye mefa ne se odi abibiduro ene tu yade ase abibiduro eno ne organic no bronika sa wose organic eno yade tu yade ase abibiduro etu yade ase papa brofo aduro no de wo nom no na ese jaw yade ye maame enko ne koto yade ma ho broni aduro enye yanum ya bibiduro na yemfa entu ya yade ase yedi aduaba no ne yede emu haban enutan ene enubran nada na yede etu yade ase age se Simense Eba Clinic enko ena obetumi adi usa akagina mu emu yekọ se ye ho yade na se bremu nkomo adidi a yemfra wa homa trufo iso 0240 616061 0240 616061 na WhatsApp line no ayi betumi dia di dwuma no say your voice note kura na wode ekoma asubiti Simense Eba Clinic obetumi e dia fa homa trufo iso 0279 356 570 0279 356 570 yakọ Simense Eba Clinic na yakosa ye ho yade maame papa so obika bema no ne papa panipa ye mo akwa aba ye brenu nti kai bebia homa no ye brenu nti oni bi kana de wo mu ne se ofosu de me pese ye ne se enkraye mi en memfa nse omuni mu de se wo ba meji na me ne bi e wo kwan be so se ye ka se ye tra na o ma ba ne amfa bibia nto o manim se asem se na eko asem nya hwo se betima wie ne ne e wo kwan be so na ye de bibi bob bibi pobi ato se wo bai be men se otene ba bi wonye sa onye obi na wo wajitum se wonye enne wode nsa akwa gya no be men obai de nsa akwa gya no enne mo nana be men nka wawie because one oba fofre de ateta etenka no kwa bo de nka to ayi nwum na wunya kwan enne wasa akwa obai ho enne na sa akwa deda ena obese saa sama obeka kire me no sese na wasan no obada baako ya ono sabi o waye busuani wasan ekoye ne ho ade ne saa na te de a me kwasi apre no ti saa na te de wo so wo gene 100 million san wanya kwa ware saa pepepe sese saa no wo ka hu enti so obai ba he ne wo se ba men sabi me na me den sa ko ja no to ko ware me mpre an ko obai samin ki awo na ti kokura ma ne ko but so far as o sa ko no ne ko tetaye ne de obai wona nso agi atum enti sese wo so wagin 100 million ena Ghana for man no wono wotan wo hu se waka sika 10 million da nanso jaye ba wo so wagin 500 million wo pe watwuma kwagu hu no enti enso ya ntra ha na sebe mu ba ya ni yakase yakane tra se oban kotuam no oban man so se ono so onya ayatwema mentwe enti sese papa ba ya ye de to nanim asem ye nwie ne
na omo nkonko dwene ho nemo mmeko bi na manka bi de sha papa friend nto ma bana ya manansi bibi kakra bi de wadaroma Japa ye fra say Anthony Kusi Kwame Kusi wo ba ma be ma ne ba ma me wakwa ba o so ba ma oba no ba try wo ba emsa da no ba ha bi jo panipa sade wo muna samu kan no so wote se yansi bibi ankyere mo ani gina ya yesi a na asem a ye kan ye no emse yentumi enya gina papa bia ensi enu ti sabre no ma me wutie mi yepa ye de ka kyere mo ana ye de tum wanim se na asem a ye kan ye no eye ya wano ene sewa ene sike na asem aware sem no saware no beba so a me medical kase gina ya wano so emma so a egina ne so ni nyina ne se sempanfo akura se se pambusuefo a ye de tokoko ani kusua na ye den pam no se wa yi busuefo ani won fa tokoko ni kusua pam na 100 million enu tino sabre ya se ma ye ka chem nyina ne se ye de tomu anim won ko dwene ho emir pese mu ye be frem ni agim wa ye ti Pani uo bibi kan de mo asem kakra meka intiem wadaroma kan titia chese anka awade no menam koji awade no menem ne ekoye woni ebai boba ne ba awade woni be menete to kwa kakra bi si mu ntem ya be man kan se wokokwan so SOMPA 3.1 fano oba ne fanye aduane oba wa ye aduane no so amani sika bi se omfa ye kalumoni ade ayi bi esu ti be man ba ya na ajapa wadaroma baby akiaduru no afei na kasem no ke ko bunum pa enu ti na medi kan ma munya no te se mokɔ na mokɔ dwene ho ɛda ya wada yawo ɛda ya